yahwefo nyina akyɛw na ɔmanfo no a yɛ ready wayɛ krado ɛtwa yɛn nanso so no eduru baabi a we do understand say machine can work 100% efficient nanso so no eduru baabi no enu ana machine no so ayɛ mmerɛ ono so kwa ahomgyem kakra said yeso yekɔ home kakra yɛde ɛba ye no na yaba so na yaba ɛnɛ yɛ miamia yɛ nkyerewam a yɛde bi ɛbɛse asanteman yɛde bi ɛbɛse Ghana man ɛne yɛtiefo ne ahwefo nyinaa ɛnya asɛm ketewa kora ɛno tika kyerɛ obi na obi so nka kyerɛ obi sɛ Sompa Asem Mpe Nipa no yaba na yaba so yaba no vim ɛnya asɛm ketewa kora wɔ muna samwa wagye na adwa saa ɛne ɔhene yere maame yɛboa akua asuama bronya waya abrewatia watnase na the nation zanka of Alumba no fra ne ntoma kama ye na no amahama koswa ye no na kente bia de da ne ntoma no na efe papa no ebi na wofalumba ene wa kire se woye asantini kan a enya asem ketwa kora ye ko akoyanim na yanim ten ena yehwe producer say no mu edi djuma kwanta bisa Isaac yenyina kwanta so twamani na so hwa ena ye begina kokko Sergis Fletcher wadawroma ene anya bi ede ato apaso na ye betu no sere ene abasa na ye de ababa besomo madika ga to se ha na betem panisem aha ena betem komode aha ena futu semu a emu ohwampa ye de bebrew ewo Sompa Asem Mpe Nipa dwumadie we eso anya asem ketwa na wukọ master control room oso so a Kevin woyata wone azuka wadawroma ena social media handles Facebook, YouTube ene Twitter no yedi atwaguo enso ewo so na Sompa TV no David ene ekoba jesse sempre mu bema wadawroma ena yedi atwaguo enso ewo so no we ne Sompa Asem Mpe Nipa no kofrobo fumpa bema asuketu am yipa bre na Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo menam te adwam na mde Asem Mpe Nipa ekobose asase so funtum pa katachie serebia bonchina na atwantwa kodia wu atwam yansan yakosa yeko akoyanim ewo dwumadie we so enya asem keto akora ananti tamu chuku ene ye obi semo enya asem keto akora ye wakwo osenyamia na woka se udie no na wodi kwa akogu he feeding bottom na akola ne ba waba no na debi na DNA no aye ready DNA no aye ready ehun komo wo ha enya asem keto akora wa bra ye ko ahomgiem 2024 no ene ye de to yahwefo enyina ene yetiefo anim se DNA no momi ene kwakusafo DNA no aye ready de bai ena afrimu aba eya asem keto akora omafo dodo no a ena na ebusa ye se Osei Aboagye na DNA no sen na akwakosie ene kinkei DNA no esifom na hins emusem etesei ye de ba besemo ye de ba bedamo ewo Sompa Asem Mpe Nipa enya asem keto akora omna samwa bibia bokọ de Osei be manyanko padaroma bibia bokọ na ya wada onta sambo na bibia na katana da bodwem na eti hade a nyanko pona na wo ka asem be Osei unsa machine de machine so wo hwe du maybe a machine kwa no ye mbobo pa fidie pa ebre pa eye transmission esi omo mre Osei fe no pa ebe ye adwuma saa homache saa wia saa na adwuma ye ko na ye obi ko na obi ba eno yo nwanwa Osei kwaku asem a wo kan asem we akokai ma asembe na se ye be wo akoda ato ho nga akoman bebo sa kim akoduru bra obewu it so obi adi 120 hwe se dia akoman bo akoma no enyai eno na ba se yodom ho ye nwanwa ye hunu se nipa de wakoma stop ane no na wokọ enti akoma be ye adwuma saa wo ji nsu aduane ye hye de enyu wo da kora wo ye adwuma enye nwanwa chese odwene no ma bi won nyankopon we nyame nanka teni kwa sanka nipa sebe nyame asem wo kananka yetiatia so nanka idina ne bo sheji na bronsam nye se da obesa kira no Osei da won sa kira ye no obedi madu oba bi achi saa Osei won twema oda da wo fa urade a ode no abeje shop no afro phones no me family mpi na de me hu achi wo na wampa na se de won frame
o kan ko munzam no uchu mu janzo benyam so yo fo so ni persication we ko mo ne Debbie sika ba ho pa ko mo ne se sika ni hu a na e de ko mo ne no wan wi akọ wi ade no anu ti na masikafo no pe ba ye ya toton ni ko bi ne ai kom cheda o e ko mo cheda ne no no e de ade a sika na men ezu friend ma pa unja wa champa but my dress pa so de ko twa o girlfriend bi fi anim e se wa se be hu ana girl be hu a u be do no obi anyina fi anim. Okay, the nations anke bibi aboko de awade ya wade nkwa chekatre mada abodwe muje de afusane ya ka kire ya wo ese nhirane ani de enka ne di ne nyina akwa wie ya no so no na afi ya de ani de kase na me de achia ya prophetess Elizabeth Dankwa nyame nhira no ohwedu madie no ofolu pa ma ne makotote sa na yakosere so nso a na atonsu joso rada ejasei ejasei no bi obi empabo awura yes awurade nyankopon insurance ohwedu madie ne pa na adona nso so awurade ya hia no bi obi ya wo ya transi se ya futusem no na manfo hwe ne mu yenka gyamu na ne mankotote ma mi tia bibi aboko. Of also, baby, I bedri no complain. Yena nyame ase. You complain I say I nipa bone for because anything I should throw for being kamu nya now so you hang one no na the oxygen be no so ntin that's what he has a tetrema double dwene moje dia fusane a ye ka che onyankopon say ye ni so na ye da no ase ye na se nso ma ya hwefo na ye tiefo ya sompa won fa ye ne akwadwo space baby a obi a mechia atwa na ye frɛ ba akopɛ ye ko meeting ye hwɛ mu na asa oni nipa o ta frɛ pa dodo na ada no ye say obi an frɛ ba ko ma bi juada ayi ofo so nse me ka say benadam de na ibe ma na ada ofo so nka be ya man nya juada o ma na nya benadam na sa kwai wa o hye ne bere o hye ne danti juada ya to kojo o be bia ba ya fine ofo so be ma afutu sem na na de hye ne hwe kwan so de be ba na yanya bi enso ato ho nti no da roma yenko na yemfa ntia kase enkoma apostle Kwame Kwatin enemni na di nkomo papa Kwame Kwatin na be nya jamesu Kwame Kwatin Love FM then time about Fox FM okay Kwame Kwatin apostle Asem Ketwa na afutu sam no de yentumi enyi mfirim efrise obi ani wa wapa afutu hu na wamanfo beka ya na nsanya ye baaye ne ye pese ye mamanfo ani da ho efrise afini mfiti ase ne nyina ye nda ho se woma wani da ho afi ya ne mfiti ase yi mu a kia ne ke senu be first and second quarter no na okrupo twediam pobase ya dom no wama ne nsa so orofo ne tia me ani anda ho de ahweyie dia na ena nwumire meka cho dede bi se anu a edi enkyene na edi makono we should watch our tongue ena futu se ma me de ma odede bi no se wo se ye hwe ye tachire mayie wa finfitiase efiri sabre ya kɔ January no bɛkɔ na wie ye no ɛya hweye nsam ane ye de brewo orofo entiana nwumire ye ka kyerɛw sɛ ɛwɔ sɛ wo hwɛ wo katire mayie na ya babu abrewa empempi no ya na efinano o nano na akɔ no ka ɛna mayetumi ɛbu abrewa we should watch our tongue orofo Bible no kura kyerɛ sɛ wo dɔfo ana wo yira wo ne da kura no duru baabi a wewa no wo ne ho ɛno ti sɛ yɛ hwɛ yɛ takyerɛ mayie na yɛ hwɛ yɛ kasa yie wa finfiti ase na yɛ hwɛ yɛ nkomodie bi yia me wo gidie mapase ewom sɛ nsɔhwɛ no de bɛba nanso so no eduru baabi a obetumi afirim ena nwumire ka me pese me ka kire me maami bi se ana se me nua ba bi se enwo sa finfiti ase no ka me ne wo ka me yesa aginamu a me hu ka me bua ni chie
ɛna nwumire sɛ ka woyɛ ho sɛ gyinamoa na sɛ wohu na sɛ wobu n'anichi a mewɔ gyidie mapa sɛ ensɛm bi a wobɛtumi de wo katere ma akɔka na bɛkɔ akɔfa wo yonne ne ɔhawo de abrɛ wo no ɔdɔfo ka bɛtumi atwe ho de afirim enkonkɔba ne sɛ de aboa kraman hu ade a wɔbɔ ne po no saa de wokɔkɔyɛ no saa de a ɛbɛkɔ akɔfa asɛm ade abrɛ wo ɔdɔfo nya bibia na hu asɛ wo ka o na afra sɛ me ka sɛ bi wɔ afidie wei so sɛ abrantie bi a na wadi mfinhyia aduonu enum na wɔne ne yere ɛnɛteɛ na ne yere kra no sɛ wɔkɔdua so aba saa brɛ no so na yɛsutɔbrɛ ɛno nti ɔbaa no kɔdua so a wɔba no na ensuo na yɛ naadwene sɛ ɛpetepete na ne pete no na emu ɔdene enti faako a wɔbaa no yɛ sɛ wɔkɔ akɔgyina ne nsuo no te a wakɔ no na saa brɛ no baabi a wɔkɔ akɔgyina no ɛyɛ beaeɛ a emamua ɛne di agorɔ emamua ɛdan ɛna wakɔ akɔgyina animu ɛno nti baabi a wɔbaa no kɔgyina yɛ no na emamua nso de madi atrantwie ɛwɔ daa ne mu nunti no saa anim hɔ no okɔgyina yɛ no obi hu yɛ kɔka kyerɛ ni kunu no o maame papa ni kunu no fa ase kan a wɔde ɛba baabi a ne yiri egyina no oduru hɔ na ne yiri no esi fam no ɔse na wokɔ he no ɔse ensuo no tɔ no ntina me bɛpɛ baabi agyina sɛ ne yiri ne bɛbie na no sɛ wɔmmie na no taw bɛma na twitwa wɔ baa no agye ne nkwa afiri ne nsɛm na bɛma no kɔda afiase wɔ ne nkwa na nyinaa yɛyi no no wadi mfie aduesia kɔ no kyɛ sɛ wakɔda mu akyɛ paa senti a meka saa asɛm wei ne sɛ ka abranteɛ na wɔhu baabi a wɔbaa no gyina no sɛ wankɔ ankɔbɔ ne kunu no amanneɛ na ɔtoo na no nareka ɔdɔfoɔ ka wei nyinaa ankɔ ankɔba o ɛno nti aduru baabi a nsɛm bi wɔabɛtumi akɔka ma obi akɔ akɔtɔ fenam asɛm a wokɔka yɛ na duru baabi no ama obi akɔda afiase ne nkwa na nyinaa ɛno nti ɛnɛ afutu sɛm a mede ma odeda bi anwummerɛ yi sɛ yɛnhwɛ yɛ katrema yie we should watch our tongue eduru baabi akɔdaa no ano wɔsom wɔ fie hɔ no na ka wɔnyɛ ahwie o nanso aduane bi okodi yɛ ɔbaa yɛ a woka yɛ no nti apam na frifie hɔ eduru baabi security na wɔgyina gate na no yapam no enam sɛm bi akɔka fa ne ho eduru baabi akɔdaa na wɔwɔ shop hɔ no ofire kurase na baa yɛ o na no aduane abɔ no eduru baabi a wɔdɔfoɔ na anwumire asɛm a meka kyerɛ sɛ yɛnto ya no nareka na yɛnhwɛ yɛ tɛkyerɛma yie efiri sɛ ano a edi nkyene edi mako no ɛno ɛna deɛ bɛkɔ na ɛno ɛna deɛ bɛba na yɛantoa no nareka ɛno ɛna asante court no nso etumi bam no wanhwɛ yie na obi akɔ akɔbɔ odua dodoɔ no ana amanfo aka ama amanfo awade aguo dodoɔ no ana amanfo aka ama amanfo yɛyi wɔn adi afura adwuma mu ɛno nti na meka kyerɛ sɛ afi fiti aseɛ no yɛnhwɛ yɛn nkɔmmɔdie yie na yɛnto ya no nareka na saa yɔbam na sɛ yɛyɛ adwene sɛ yɛto ya no nareka na deɛ bɛhu bia yɛbɛbu na nikyie sɛ deɛ aboa kra hu asɛm a obu na nikyie no deɛ ɔrɔfoɔ afi wo yɛbɛtwa na yɛbɛduru na sɛ woyɛ mo adwene sɛ wobɛpɔ so wo akɔka wɔ bi asɛm ama na wade agu a ɔrɔfoɔ wanhwɛ yi a na asante kɔɔto no ba mu a na wankɔ ankɔduru ɛno nti na futu so ma mede ma wo dede bia mfa nto ne kotodwam na ɔfa mmɔ ne bra sɛdeɛ ɛbɛyɛ afi yɛbɛtumi atwa akɔ akɔduru no sɛ we should watch our tongue yɛnhwɛ katama yie na saa yɔba mu a yɛbɛtumi atwa afi akɔ na yɛakɔ akɔduru ɛyɛ me modɔfo pa sɛ Yaw Aboagye Oforisuo ne nti Oforisuo ɔmna Samuel
Fosu encha ati for ne arefo. Fosu manfa yakọ kese ma ya maame Elizabeth Handsome. Oni ni kunu akwasi kosa. Fosu omumi enu nyina anya me aduma. Elizabeth Handsome. Oni ni kunu akwasi kosa. Papa. Omufie ko ani mo na first na ene omo na ti amakom. Manfo tia papa bia na first odi ado eton nduro. Hona omotie say de mutu kwatra atwema kofodua na me ya adumu ane ba ye fe na makosa ne kunu brother omu free America mam ababedu papa ni maami aka nchinagu anya me aduma Saturday ena yeyi wo mu nyina wo atwema kofodua fi on no tenya do ran papa kasa no be ma so on fi o tinya me aduma Mimi nde di enemy anyasa mketwa adonfo na jamfo yina yenko ja amakosa au free America ba ya mabushani na yako fosu ya bada tifu ase ani arefo nso ase ni achia ke edu be ma this year im say yente o mun kana so ba kwadwa na so cha na tese osiesie no mzo mu nyina beba na yenche obi bia ye fancy nyina yenche awo mu ovoje watch atanga I think say ya canopy na eka no ma bi say ya na yes are fresh no ma cause madam for me na cause de bia bakwasi abakrom nti wo kasa no the way wo repeat e boa ama nipa bi hu sebe no ma ehwe gu hu hyehye ade ne ye hu fosu obia kasa na bosu ade no hu nipa na wo ka asem kire no ohun no kura so fosu na no twe obi anno amenne bebia nipa no oda no ne nsa hye nanum se mi hu yanka ka mehwe ma no yi na no ne ye kan ye betra afidie su this year 2025 utia ensam ne afutu so ma de ba nyina etoto so ayentafo sa ahina san se de etoto so 2025 e womi obi anno de ne beko prison obi anno nani ba herete duabo beku no because one hwe nanu yie obiti wiase wanda wose wonde ye brana wonte aketesi wonde so nkata ne honsie na ye kan no fosu ye kan se hwe wanu yie hwe wo body nsu yie hwe wabrabo wanam otum yie ni nyina kan anam obitu obi wa wutu a wo kono e de asem bebre wano no wani anko hu wano beka obi wo ho ade bia na asem se asem nsi no mfa na no nkoka ana homa ono nko ananim asem wo krom o asem na da krom no krom wo fo kwa ekoto wo mo kwa no empanifo ne ntimi nka ano sonso mo ba akoka wa konya mane obi osimi hu yanka ovoso anu akum nipa bebre ama emerwa ene omo tifie yesusu sha dan omo na akum baye na akum omo akum mema no nyesa ene du time bi wonu ma ti ye futu sem no ye ka cho no asem wo kyena wo kwa akoka no ebebo awo kasa wo kwa akoka no wo de onko ana asi kromo ye gangalia oba bi betim de ntuma twa na sene akogina bonten asem na da honi kunu bonani kire no brono so afo no memme wo bonani kire na koso ya asem a wo kanye de asem bebra wo enso asem ka last minute no so yawa oso akwa no stick wa no so akọ anya ye wawu ofoso anu banifo se wati a ese yiwan e kan yiwan ade na anu nam yie tanu se wati a ese yiwan obi anu ya obi betima ka asem na waka ne man de kire ne se enka wonyai enso asem ka ofoso du mebi akasa bu a wo kan adwen ne akasa wo asem bu a wo beka adwen ene wo kasa asem wo yi wo benya mane jai tu kofi kesi mu a yeso wanya mane o kofi kesi so ni fikesi amekan wo kasa no anhwe ye wanya mane
saa na yɛabra bom yɛfie a yɛteɛ yɛboro no so a yɛteɛ yɛkura a yɛte mu no woanhwɛ w'ano bɛmu anyamane a yɛtwitwa gye wɔnyɛ yie na ano ne yɛka saa asɛm wei sɛ wo so woahwɛ ho so yie 2024 ampa yɛhuru no wɔkɔ na 2025 nso w'ano no wahwɛ ne yie deɛ woyɛ yɛ a ho tɔɔ wɔ no ɔfo so ho sɛ yie biara yɛ yie a ɛma obi ho tɔ no yie biara nso yɛ yie a ɛma obi nso ho ɛdɛ ɛnya amane eti wɔn ne yɛka kyerɛ wo sɛ wo deɛ ne deɛ sɛ 2024 wo anya amane a the 2025 yi ɛdeɛ na wo yɛ aka ho na wɔatra se bɔkɔ deɛ pɛ sɛ yɛka kyerɛ nipa dasa ne bia sɛ so otimi hwɛ ho so yie ɛyɛ 2024 a saa nhwɛ so yie no wano na de bia no obi ama ne kunu aha dan wɔ kuma saa na no nti bebe oba kɔ kyerɛ bia odi adi fi ratem mesrɛ wo yɛhwɛ abrabɔ yie ne yɛhwɛ ano yie ne yɛhwɛ body yie anamɔ na yɛtum tu ayɛ akwantu bu awutu no sɛ wani ankohu a wano nkoka ne yɛhwɛ bebe nipa ne de wokɔ no ne yɛnya futuo sɛ no ne ofo so yɛmfa ntena baabi na bɛ no anso ananso ne yɛntɛtwa ho sɛ yɛwɔ asodwe na okay abrewatia Ofoso be ma meda se na techre makam ya na yasne yi wankam to da bia yetimi ema ye techre ma ekodi awu ema obi abra bosei na ekire na ankasa no timi de osei ya na se esanso ena de bre ya ankasa ni pedua no foso be ma obi ano ne techre ma akwa akoyi ne kama ye kasei no wakwa akoda afiase obi won so so a se ne na menua panyi ka no wakwa akɔwie won nsie do ya ye kasa won ka te asefo ehu biem obi won so a wada ne yaafo ya wo dem obi aye bodamfo all because se na no ne tekyerema ya wantimi ankora ne nti fo so be ma ye to da bia ya na eya ese bro nya wo hwe nkokɔ ankɔfo kum wono mu agya ya ye ni bi de gokɔ na na ye weye on se wututu ne ho na semframa de kwa sa wo sa akwa akosesa ne nyina boa no no very difficult so betimi ayesa ya na enye easy ana se bia wo de watwere nwoma na sa ade bi wo krata so no watiti mu nketenkete no fo so be ma wo teke mu na wo de won sa ahwe abonten frama yi fa na wagye mu no enframa ne be wu akomia mia hodo se wo si forma sa akɔboaboa ne nyina no ɛbɛyɛ den de ama sa wo nsa bɛka ne nyina ɛtɔ da bia ya na anim guase wo ne ya ɛya ɛno nti na mama nka ma asɛm twato so ɛyɛ nti no obi wɔ hɔ a wo ka asɛm de ato ne so no wo ka asɛm de agu ne ho fi no ɔno so se ne saa de a me so mɛkɔ akɔyi ma no na ma yɛ dɛn maka me ho no kora sɛ asɛm no menim ho hwee ɛna ya na maduabɔ bɛ mu no obi wɔ nso so a na wakɔ akɔ kanche na ɔde atia wo ɛna aka ho bi ama enipa bebre wo ho a nipa ne da yanimu a yato ne nyina atwene ene ye de oseye aba abɛhya 90 no yenhwɛ sɛ 2025 sanni ne suban ene ne yoye ne nyina no ye betimi ayi na kwade afiri ya brabɔ ne yasetene mu da bia na ofelum babu kasa asɛm we so ɔsɛ nkodi wura ho konkonsa na wa ama odua enku Ofo so be ma sa wo hwe Proverbs ana se emebusem na tie aduonu ba ko nchemu aduonu miensa Proverbs 21:23 no wose de wokra na no ene ne tekyerema no okra ne kra efri eye ahohia mu so pese wo de wo ho o pese 2025 wotimi kra wo ho ema wani so ade ho botaye wo da ye so ye da wanim no se wotimi duru ho wo asomdwe mu ene animonyam mu de a e wo se wotimi kra wo tekyerema na wotimi kra wa no enye nsem nyina da na wose wo bie so de kira wadasani enye asem bia da na wose wo bie so anase free wonu mu ema wo ka de gu nua bi ho fi fo so hwe Proverbs 13:3 no so ka asem bi ho wose de wo kra na no no wo hwe ne kra so na de otere nanum no da bia wose ye na ya no wonya wo bai wonu banga yam da bia wano ete se ne utachama senkunuma asem ntimi ntina wo mu da bia wose ye na beba wo so or the moment ya wo bia wo secret so ama the moment ya wo kasa ne yase kasa dodo when ya na mfonso mpemu da wo betimi atie obi na so no wani kura mponso so nyedai e ma wani wo ho se bia watie nipa na so wo asem afiri wanu mu baaye no enti se betimi ahwe yen kra so ye ne ya boye nipadua ho ban ne yatimi ama ya kasa ni so ade hu na 2025 ye de asi anim se pese eduro ho no yen sa kande a
send your tresem na kanofo so bema Proverbs 13:3 or said the okra na no or shane kraso ye krawa no na hwa wo kraso afi men tretre wanumu na wankwa nkonya ama no 2025 ene esan mo ensan ho ene afia seda emmo ensan ho ene wo seye ena afi nso ensem a enye emmo nsan ho ebetimi aboa wo ama watimi atena so jojo ama afi we sei akwa awie ya sabeto wa bra ohun koto esen bi fo so bema nyansafo ntie ya asem no fa mo bre betimi aboa ne pii me da ase. Okay, and you should watch your tongue. Yen hwe yeketrema eye. The nation's anchor. Ami mama anita wote redumedi erade nhira no na onya ne kase. Efiri me mama ho dia na mechia Edum Bishop Reed Condosman on ne bakwamra na mama gods fo nyina yakọ cause ade kase atoyani iholu maya dan ne ahwedan ni nsamle pam no ebelebe makwan na yakọkra na chikura kura ya areho ewo nipa ketrema ho ewo abrabo ni asetena bi ayabamu obi benya problem wa adwuma wo ma ya ketrema ya yedi nkomo nka wa ni bia na nka ofa ne ho di kunkoi enso kakra okoka aye no e the problem aba dim papa se me ko ho nyamia na manko ho ye ka wo kan bi na nyewa na wanka bi kura anka wunya asumdue tetrement obi adwuma abo no otifie ye busa ni yesi airport ontimi nka wenje ne ho kani na ne mampo wakire makire ho fi se ye di nkomo no pese wo koka bi na ne de anko ye de enenne amana kwotena fie tetrema wo tetrema nkomo obi kodi ya anto asomu nti no ama ene wanya problem abraba ye bo ne wiase no ni obi kan fa ne ho di no obi kanya amane no nti no se ye na se wudi nkomo wa abraba asetena ma ye anu atwe ketrema yi ewo nkomodie mu Awurade asem ka Proverbs 8:2 asem ofra ne kokuo no na masiesie ahode atamfo nti ketrema wo kan atwe no ba bi so na aka atwe se tetrema ye nipadua no ho akwa ba bi a ne ho ye dene odi awu na o ma nkwa wase wowuo ne nkwa wo tetrema nsem onipa wo do ne di naba edu onipa bi a wo abrabo kwan so ni wiase asetena mu se wo pese otimi nya asomdue pa ye tetrema bra yi obuade ye ne tetrema me pa acho me dase mpacho fache me dase ketrema ne di sa nkomo we nyina bra yi nyambe tua ne ko obebro nanum kasa eye tetrema mafa untimi nyame hwe wo ye hwan wo de tetrema no a ne nipa nyina ekese no enne ko faba wo hini de nano ate odi nkomo ane ye ka me eye tetrema wo hini de nanum kasa nye kura wo kasa da bia ne ntokwa na ekoso eye tetrema kuru ya President Idi mi buno obie na no pe no akoma ato yem tetrema President we wo ya hantan wo ye dwe ahomaso wo ni mu no ne tetrema se de o kasa ni pan how treat wo mo chairman we ni nkomo nyame de mpato MC we die mpato regional minister we die wa jimi dodo ne tetrema ya no de ko kan bibie na amani pe ka ne o mo kan ade a kire no maami we mi nkodjom nkoto na de bie mu da oni abotrese no nim nipa ho kasa tetrema ya maami na ehunu nkomo a wasi odi kire customer ntino customer na eton se o pe bibia to nkwa ha na maami we wonim se de esidi nkomo eno ne ya hye 2025 ase ne yebo amane ye se otachrema betima kọ otachrema betimi di aba ede waba edi ya hwe tachrema yie ne fa tachrema tu anamo ase betafrate esefata ne timi kunko wanimu abrabo asetena mu udi ukatrema chi ne ubedi bebo udi ukatrema chi do beko amane obi katrema chi na wade abo no go wahunu se de wo so kasa ni kunu ho wahunu se de wo so kasa na yere huntie ne ama wale na agija ama nkofo de ekoyie ase sebetafrate ono nko ana ne de enye eno na mebo amane ye na maka akire wo se tetrema di a wuntimu anim na ahoso na hunu ne yesese wo ye e wo abrabo ndu atimi akon akọ anim abranje we omuade ne tetrema wo ababa we na ni nso ade ne tetrema we di o kasa na mawu e tetrema osofo e mempana no kasa kurate ne tetrema wo papa we di o kasa wo yare yakurate usu timi tu no e ne tetrema na ho brase ene ne do a wo de na di tire na mantimi koko wanim papa fita adwuma a wo ye ya atemazi oni enti aye ntowade ye o tetrema wo obi kreske beto ade ne nso fo a wo betu ama no no kwa wo mabiem enti waye wade se wo nko na wode oton Benz ho niema wade se wo nko na aton Range ho niema enti wo de wo kan fo tie ni panyina akoa bi so akonya de tre bi obe start bio wo ka sentie ma ho biem bacho ene ye bo kokwa tufo aka kire se ye otachrema yie
netimi bɔ bra kɔ wanim yɛ ɔtɛkyerɛma yie netimi tu anamɔ kɔsi baabi a wobɛsɛ wobɔ bra kɔsie mpakyɛw wotɛkyerɛma nti woma nyina esua ho akora ni mepakyɛw ka wɔ fie hɔ ɔpaade a wɔkɔmande no wagye nso so wɔma ɔbra bia no ne yɛsrɛ waka kyerɛ sɛ hwɛ kɛtrɛma yie netimi kɔntro yie na wo ma no so aba abɛsɛw wo yere aba abɛsua wo na sɛbetafa kyɛ wɔfa asefoɔ nyinaa nso atumi asɛw na wapanyini wagimi wonim kasa nti busa sɛ efie na wakyekyere da hɔ na akɔla bɛn ɛna ɛbɛpie mu abɛsua kasa na nneɛma atumi akɔ n'anim wei ne yɛde gya sɛ Sompa Asem Mpe Nipa fo sɛ wohyɛ afi ase mepaakyɛw hu sɛ deɛ esi kasa nipa ho hu sɛ deɛ esi treat nipa ɛsɛ ohunu saa deɛ na wobɛtumi akɔ w'anim ɛyɛ ampa nnuro nyinaa nka wowo abibiduro woyɛ good sɛ nanso wogyi mmea nyina wonim kasa nti no obi yare ne yɛkyerɛ hɔ kora obi ma ɛne yɛboa ma ne yɛ sɛ fa nkɔmmɔ ka ho na ne ɔtɔn me yɛtɔɔyɛ no nyɛ ne ho na ɛfɛ nye favor sononko bi na edi n'akyi na mmom wonim kasa na ano traffic ma baba no ɔso ansuo ana asa no akɔyi foforo aba no nye bibia o sɛde ɔbɛba bɛgyina kaa no ho ayɛ bɛɛmɛ na mema wo nsuo nom no nsukɔm nda wokora tumi tobi ɛde sika anim a wonduru na asa ayɛ hye no wayi ato akone ɛfiri sɛ wonim kasa nanso wo deɛ kwan afa so kɔpa nsuo no kora ma obi ntobi krakyɛ wo sɛ wobɛnom bi anaa yɛmfa ntɔn adeɛ na yɛntɔ so da mpatɔ sua nipa ho kasa nu tɛkyerɛmayɛ yɛde nhyira bɛbɔ abɔboa no mepatɔ nkum nipa ɛyɛ nipa yie nti woma ne fra wo kasa ma ɛbɛboa wo sua mepatɔ ka ne hunu kɛtrɛma no nkɔmmɔdie yie ɛde nkwaba ɛde wuo ba yɛhyɛ obi akɔmfo yɛtere tuo wɔ obi so ne nkɔmmɔ ntia menim obi nso so akorɔmfoɔ koraa akɔtake no a ne nkɔmmɔdie kɛkɛ nti no yɛtumi agya ne hɔ kɔ yɛanyɛ ne bɔne biara ma w'ani mmra ho so na hwɛ tɛkyerɛma yie ɛbɛtumi ayɛ oyie ɛbɛtumi asɛe wo yaw kɛtrɛma bɛtumi ayɛ oyie na ɛbɛtumi asɛe ɛno nti afimfiti aseɛ afutu sɛm a mede ma wo dede bi ne sɛ yɛnyɛ ahwɛ yie na ahwɛ yie ne mu ɛnɛnɛ Oforisuo Aboagye me ne mapamfo yɛka kyerɛ wo sɛ sɛ amanneɛ bɛtɔ ɔhaw bɛtɔ wobɛtɔ fena bi mu a ɛyɛ tɛkyerɛma ɛno nti yɛka kyerɛ wo dede bi sɛ yɛnhwɛ yɛ tɛkyerɛma yie na tɛkyerɛma na yɛhwɛ ne yie no yɛnhwɛ yɛn nkɔmmɔdie nsusu yie na saa yɔba mpa de a afi yɛbɛtwa na 2026 no yɛbɛsa akɔ hunu ama Nyankopɔn animonyam nso adɛde 05513131 05513131 0548 3131 0548 3131 and 0243 585878 0243 585878 na yenidi komo kakra efiri se afimfiti ase no yetutu ye hofo sa January no yahwe yi nkomo na yedie efiri se wiase asetra ne mu abrabo nyina no bibi bekonkai na so benya bibia yahwe yi ensem ko a na hwe ye nkomo a me ne odie ni se hwonkomodie yie hwokatrema yie na sayo bamu a enwa bekonkan de amount 05513131 05513131 0548 0548 3131 0548 3131 0243 585878 hello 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 I don't understand. And you mean some young woman on Tiasia? Hello? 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 Majo so katache baby afrefre udi. Majo so baby afrefre udi. Yeti o katache. Yeti o.
Okay, hello. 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 Kevin, Babe, hello. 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 0243 585878. 0243 585878. 0243. Hello. Hello. Oh. Yes. Hello. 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 Baby, I'm free. Hello. Baby, I'm free. Hello. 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 Why? Obiamaso. Hello. Kevin, volume 1. Hello. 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 Okay. Ehumano di nhwambo. Ehumano di nhwambo papa. Hello. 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 Yeah, Asem. Yenam soro, yesai enam from yefa of your friend nyina emfensi ya fa story bra na yen keka nko yanim ade no ha ya adwene. Enu ti anano ye de asem bi to ya pono so. Ye de asem bi to ya pono so wa bra na ye kọ ahomegiem. Ababa wa ye friend momi. Na woni abranti ya ye friend kwaku safo. Efa ye funu no mo wo ba. Na ye keka ko yanimu ano ababa wane nyem ni hwem ne maternity kuromu eno no mka antenatal no na baba wano kire se ne hwemu no abrante no amwa no na boa wamwa no nyina akiro na abrante no frɛ no egugu so ni gugu so no nyina akire no ne 9 month mu a wo bɛkwa awoso akwa wo no nyina no abrante no ebegugu so eno ti sabre ya mene wo kasai abrante no kire se woni ababa wan tempte kakra wokoye na abrante bi shedanim na asem a wo ka no mantem wo nyina ne se ababa wa momi no oye ememasem ema okoche no kwa na wo sha obi kam eno ti menteme ho ase nyina no anu ya ye DNA ye kwankwohwe mugem se eye ne ba enye ne ba soso a ne ehu asem no pomasi bre eno ti ababa wa momi de na asem beda Sompa Asem Mpe Nipa ye de se eyoyo ye ka asem no abrante akwakusafo no ye adwuma wo kasapreko wo bai ema ye ko ye din ne no ene resource no aba de be ne free mu aba ye kwa ho megie mamanfo dodo no a ena na efre na omupe resource no atie fi se enkomo bi wo ho a efa asomu ya na ede
ɛno ti sabre ame ne wo kasa die ne no asifom na baba wano maame no baafia ha na ne ba wo ba ye nyina ne sa abrante kwakusafo no onhwe akoda ne na akoda no kura yade nyame dom so die no adwoada ne yebekenkan no ye pese wo manfo nyina ete yase o sa akwa ne so no obi beka se die no ye bekenkan no wache nanso so no blueprint omo na omo credibility ye ka die na omo osoropa na omo bra omo di amaye se omo staff bi ba bekenkan di amaye no eye dadwoada nunti no ebeko bonkum anase nifa enebeko eye asem kese papa sa die ne wi eye asem wo omo na samoa die kwa gudie ne naba o die ne de seba na nya ne nko a na die ne no ye be hu bi antime de men anya masafofo na ofosho yen fanya futu sema ma ne mema omudi mpaso agro ofosho drum be bi wo no ma na dika kasa mpaso agudie no enya nkwala adwuma wo sebe enya jimifo adwuma mpaso agudie no enye izo enti se wontimi a no atwon ana no ahweye ana wo kodi a hweye katajo ba matias wo kan wo se wo yoba na wo koda ma ba ma babutu so afawa dwen mienu eno so another issue kese pa but na de ne yehu yenwa mai chese ba ma kase so ne beda obu okra na one na da ba asam wa betra obusan se na wukun do firi ne afre ne se kra wonim ko be no firi so woni na setre mu no wa na animu o se aza krama bata no krama bema fo ba na se be oba ne wo na ko bo bema na mane a ese bema o ira wo to yi nani emfa no sa na nipa bi akoye tide bia me kasa asem se wo ye oba na wo koda ma bema beta so eye dwuma kese obi se mikru wan hwe me yamfa ne se katacho obus akase bi wo se ampa odi ukru betima koja ba bi wo me okay ade kwachi na se ukru no wo twa ka akwam na ka abo ne pawu no wu a aba na wo ba wiase no busa hu se wo ba no betima hwe na na de bia na de akoto so ntwimfa mu na na ehye oto no nko a na ye de emmom yenko mema no so ade ye ba ye kasa ye kan ni message ya any program ye ba ye di ko awie ya yakwa asa bai ofosu wo tase no mienu na tase no mesa edu me bia ba ma no ni bi me ka chese de okeka no mi hu de opeso kirase oba na wakofa na oba na unyini ni woni ne shedema na oba fufura ma fufura bia bebom wo yese no otu obi kam usu wanyai ana otu na wo bogusu a nyise ko ba nyamia ya nya wona ne sai ade ya punishment wa wadiem oyire ko ba adwama ya nya sekan anya asedo ni punishment is obeja no do ko ni baby but any nipa bebre enye so yize de because ansana oba beja no wa fefew ofosu to wanya koma te se yakoma ibia ofosu de bia bedi bone ya bro meme wo dem ya bre mudrachewa ko asem do obe kana se do be na advert do obe ya danfo obe sra ye nya ya bre ofosu hwe nyankopon na age yen na ni me fa picture anko ka Francis station se me kogu obi ofosu enu ti sa wantwi na nyamia ne kasa tenten na me ne hyeda mo no na obi babom usu nipa yi wo bore ade na wanya no na de ya dene se first sa de ne no ne kwa South Africa ye ne anya vui e be ne ka kwa South Africa nyame adom ebi aba sia de kwa hemfa kwa ne kwa kenkan kwa na ye be ye ne hane de kwa ne mo yenka hu se edumre bi anya na de bebu abon nso no se ba fidie so wagu no fi se ye kan na se wo ba man sampasa kwa ne ye wo ba wagu oba no fi o kai so de be kai o kan ye be kan sente sa so na wo oba nso sebe nso sabe prejudice
wo fa be ma yachi ana akra nya ne ba wo risu ka preba kwa nso no wa ha be ma ye o e wa kwa bi so enu ti ne enua ma ne enua me ma no ofo so se medical ka first na mi se ka akra ewia first tete no ka akra na minim si etimi wia enne na bibia ne ya wia ka etimi wia nipa eti sa no ma we first na eni ho ena nyamia ho anwa no na no so sa na ko wie se mema no so ani ate because ye nwe oda ate di nti efiri wo ko no ame ani ada wo pa ne mmom ya ye nhwe yi fo so du mebi wona Asem ba na wo check hwe a ye nko edi na kura ti mu se yes ade obo ye be kwampa na wo te ano ahyenkom na abam ya de di ani ma na se di ni because ti mi nko chekere be ma se chinchira wonye ade bia ofisi anya wo na wo hwe a wo bre wuni ani je ofosuo akoda bi ho no ma sabe enne yo nko edi ne ba ne papa hwe a wo hwe no wo de amememfe onu ahu sa akora na nso asi fom akora ya tiko akora muade ne nsake kade nkura ne nan no miensa no omo nte sa pani ne owo mu no ofefa no ma na tiko wansaw ofosuo se die ne pa se de ba 1 million titizika no 1 million mi donya me kay lie ka sembe sigana kay lie because nkura ne bi wo ho asabe ye ka mpa first born for first o de o say be be first born wo na wo kan wo fosu obi wo ho a wutim sa kura we die emfa enso ba ne den eti de DNA no yen kan wo se nya petie sika so ne de DNA enne kura na se bia ba na wo fom no kura no wo kwa kura getting to 45 mwa enye so easy eti se no so wan hwe ye na koye na sakura ne oba sa sika ne kede to no ma bi makura na kede so babu awu eti akwa bibie wo eti sa no ma no se ne nyina ko gina se wo yo ba na usisu na wo checha wo to ne ade na be ma so ye brawa wonte na sabin predo se ka hu se dwuma de na akodi na sem wo kire ebetuma ba na fe na betoto to kan ne sa no ma no ye nwa be ma ye fra na wo twetwetwe no ne no ma wo so wa na wo se hunyini eti wo die nyame adom ni trauma no so wo tie obi nka mo se fanse kwa abante kwaku safo obi nka nche na busafo nka nche wono na di sika ba me kwa emeboa ha wono ni sika mo eti se du time na no mo be kenkan ya mo nche se wo tena ni fie ni watie no chanko abekase sabe paper no kwa no ye na eti akwa kwadi oba na omno se dadwo ada no se the blueprint for Asem bono se we na adwe so makra e be kenkan ana me ken se ni yenim nipa ababa wa ne bafia wa bafia be mprensa abrantie ma ha oba ha one time ana obi di Asem ato so se wona wo ka o oba bi di Asem ato so se wona wo oba wo hwa akora ana oba ne se ha ya nyi sika wa enti bra ne beyi wa no wo se afidie so de o ma ba odi de yabo ya che bebia ya adwuma aka de bebia enti me pesa me kire se wo tie ya ne a wono na de sika ba me kwa adi ni esese wo ha okay because me nim nipa abibifo me nim oba koja ba bia kase oba ne ba ha ba akra no se be mpredua se ye peninti ene aka bia bo okay obetuma kase nipa it won wo ha eni die ne na nya ne ete ano yentimi nti ano eni ye ho ti se nipa na aba no aba ye nti no o metra ha na sa adwuma de ani ni nyina ni na se wo hwa na se yehu na sakra ne ba na adwuma ne fan ebi an sakra ne yade no na se won hwa no okay iti me de metima kan no ofosu yenko ani eno ti papi ya na meta ka kire tiefo nyina se aboatatia wona maba so twasuo sana koto se krama osi pata so anyo na foye obi na man so si ho yenko computer so gwedi emra sisia ba mi ti kura so wa ko ayo senior bi adi adan ka ba product na mi ti be bia me na no mu no dan ka ba product we dan extra we no ma ho tutu ni na ebi ja senior na resist ni so resist and also our problem do senior what is dan procare okay so we dan procare okay usisi ya we ni na ebi ja sa we dey nyame shamo do ba ko dan ka ba ko ni mu ma bu ni pa na so na mtu ni na mtu ni dan so ni ni bi no we no totally made time papa so yeah madam try to be an officer kuko ya bi betna musuma me jena mo nje
Germany mujanku na fi SF fi to ntimi kwa mfa to ntnase na so mi sia dan fight to care aboa me pa yi na fi no yin madana ho na bi beti asase tell boy Binde oba penfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni fie dumie mu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a e wo man mu Freyen 0244-017-556 and 0266-593330 FDA Agege Kratui Atu. Okay. Abrotia. So be my meda se me what dem hanya na mechiam. Mo am pe doggy start to say. Oh, en church ya members. I'm in charge myself. Oh. I'm in charge. Dia na enti no church ya members. Na dia na woni baby am free ba. Na se si ya di ka share. Awo ba ifuana. Mimi ni baby a free. Me be ka wonu ani baby. Oh, baby akua mi ni baby a free ba. Say woni baby am free ba sesen. Mechia me ma pa age so pa. Dia bobo ba na me so won den hu. Na nye dia best start program intro ina ya che ho na ye koi. Onne kwaku do komuti pam. Minim de omo kan. Kwaku asabwa. Acho mechia. Odi for some bajo mo wajo. Odi for some adafu. Na baby na mo na mu baby na. The same Kwanza road, the one and nam. Say DNA no ma. DNA Ofoso be. Ayo dey see it. Abrantia na oya mechanic work kasa preko na abrantia o see our friend. Kwaku safo. Oye ukwa ni ba. Na eya me ya say on the kwaku na kwaku fo na ukada fo na wa mema me nu na de kwaku program kwaku fo no so me tia kwaku fo na oba je so fe ja ya ba mbe din kuni inshallah fo so be be bia be to bia yempoye anko be nko be ko nifa Abraham Mahama na ado ayi ba omi ade se na bi si abekwa bi si nya na akwa ha se no mi mutu a ebe dan nti ye dai ya fo so Oba no ase kwaku pe doggy style pa wo bisa no. So no ade ndie wo pe o. Doggy style sex position bia apart from missionary style no say wo die ya Yesu Kristo abona senu ana say cowgirl on say wo ye se no for so be ma. Doggy style no so ye wo style se mo ahodo ye nye doggy style na ne doggy style. O chira omuna Samoa. Ambassador sorry. Ambassador. Of also be ma fire hydrant wo. One say eno be oba ni bunkotoje be me bunkotoje no apeje oba ni nan ba ko de ato ne sira so sa abrantia ne sister bia bi oba ye ntime echa da koye research kakra say fire hydrant no sa oba bunkotoje be ma so bunkotoje na chi na be ma na peje oba ni nan say benkuma na nifa no de ato no ne sira no so oba bi awaye no e ba sa penetration no come very very deep na come very very smooth so of also be ma frustration wo ho ana say bia fractilon once oba na etimi die ya flat ebi one ya de sumi ya hye ya ase wasa na put na ba abonten be ma ne da so a penetration ne ko and your friend is super enti be ma obi wo ho a ne be ma etia se sa style no ya e den say cramp na oba na se bon na what say the cramp na e be ko of also be ma apart from that you will leapfrog wo ho oba na yet say de o kutu bi say no asa aponchineni na be ma na asa akoto kakra na be ma ne ta na chi eno so so wo doggy style ba kono akua standing wheelbarrow go so ye was standing wheelbarrow eno de ya na eden sa won sam onye den na oba no wo don say so na be ma na pagya wo nan na ko ewiem sa na esa won san na ma stamina na be ma na gina kwa chi kama so nyina me no ya adweno ke hia ma demonstration hia ma demonstration na ke good TV so na ka ne ka se na wo kafa ho yo yi ya me ya adoma your friend is saying Kevin of also Bema sentina ya me kan na machi on say me say your friend is saying standing wheelbarrow no eno oba ne nsesisi fo mienu sei na Bema na ma ne to ne naso e de ahwe no ne Bema no nanim sei nti oba no nsesisi fom e na Bema no na apagya wo na akosoro sei aha na ogina wachi e no wo bonten na ye standing wheelbarrow no ye wo seated wheelbarrow so ho eno de Bema no betena ase na wo ba no so de won sesisi fom sa ba Bema na tena ase wa akonwa so na wo wase no ebutu ne so ho
What's my say? A hand to no peja on kakanka crassa. Of also be my old spoon at 3. And we are then chemu doggy style. A friend is spoon. I saw Barney die, I say, na be man so die. No, ya na a pin for ne ya net tire pa, o ma mo yere monyemono. O mo tabo that spoon doggy style ni bi. Into when in chemu ni na ya bia ho. Of also be my back ho, the pistol. And why I say true. We say oba ne da ho na oda ni nchemu. Ase ne no okuna no. Aha. Oda ni nchemu say. Na wa ba ne nemu baako ya pegya ne nan baako na be ma na hyentem wo ase ho. What you say? Aha, nti ano so wo ho be ma no yes standing dragon. Eno so be ma no so gina ho sa na oba na ebu nkotodwe wa. Dragon de se nyame koto obeka wo. Akonwa so. Oba ne butu akonwa so say bia nka stuffing chair you want single ni bi no. Na nka oba ne butu na be ma no so ye dey ebo ekirofo so be ma de me di twato mienu e ka ho ye restroom attendant we say toilet so yetimi ye ne ba bia wa woni ati bia and I'm telling you and now you're modern lady na say o ye your friends say modern manner e wa say ba bia wo fie nya nkwada abaji aboso ba bia wo timi ye ene your friend is saying na wa oni ayi so oni dey self-contained man. So I said toilet to do. Now the toilet to can your friend is saying bread dry nyina na nkofo nwure kire emfa nkofo go ayo okwa dwa ya ne so okodware na wabutu ti se de otwitwi samena no satam na mame fa we ntwem akora bi ode ne mame dware se ne mame no boyfriend da bia na ne mame nchance o yi no ho na matum tokro nti be ma ne begina kira na obo ne mame na akora no hu ye be ma ne yi ne be ma fa tokro ne ba akora ne was mama show wo me di me tu beku no no ode ne tu ode tu ko si animu mama de tu kum wo na ne mame ne yese ya no de mama de tu kum wo ovo so be ma size ne dos doggy size akwala na ode ai se ohun ko to ani a wose aba wose mama de tu kum wo ovo so be ma ye fa si ase no ye wo coach mu de ho size ne dos doggy style no ba me ka kire be ma no kwaku se na da roma ai so styles we nyina kwaku yusu bi no de enyim baba baba so de adoka sa doggy style wo pen de me nim se ba o miss all these styles no obeye also bu okra ba no beku mu na don se si ukotodwe se na be ma ne taloto ni nyina ye doggy styles ni bia sa yi no so ye friend standing doggy on eti doggy styles ni dos won bonu we ni nyina bia wi afo so be ma ye nim de wo your friend say DNA results na ye dey ba ne ye nim se be ko be kuma na se nifa but ye ka kire be ma ne se so nim se ni tiri mo fanya ni tiri mo fanya chama bo so monchew womla wani semu a ye ninjaw na womla mehwe na ye nka asem no no for so be ma me kora me de me ya me so wa makola mpo na me nim so oba na bubo na ono abegye ne ho gina wa ha be ma no so ne bebu abo na to aso na hwe wo ba we say asem bia ni wonte no ye ka kire kwaku kasapra kompanyimfo no on pesa asem we say be pie so asem we pie na akuasa de usika no echina mema mema na ko kasapra kompanyimfo na ko invite be ma no na so ya ye den okay ono ne the only mechanical work kasapra anti na so ya ye den anti o mun kasanche na wo mla na say ofo so be ma yenya emie so kura na kwara na wa sade sa wo hwa akwara no anokwase because if ofiri ase no wana o command is kan ya sha akwara na yade o akwara na yade wa yi wani say your friendsepanyina wa yin from abone wo basim e na wote ho sa wo so didi wonom na wo kwa akodi twa no na onim say bi asem beba e kira mo kwa akodi wo ho ano wo suro sika yi a meme ayi si ya no kwase atwempran ya no kwase a wonim bebe oka baasi mu asemi na mama kai ma asemi na enkran baasi no na odifo wutie efiri enkran bakumase na papa bi ote baasi no papa no se ne yemye ne yi wuyi mfra mabone ena de ote ne nchen no osita bi na papa di wuyi die odifo ote baasi na so bi mfra mabone ne kan di o ena the attendant said, "Dear, I drew no dear can obeka." The car no corner, no, it's a bus stop. No, it's Papa Gina will be better. And I don't, Papa, now what to say. Now, one of Ben was a what? So what so then, and a man at the bus and say, Papa, why you bored pa? What's so the corner? Enti odi nyasam nyasa gitu
Say Asem na mfa no was a bus stop. Obi bene. And was say and I do want to tell us now when a benny was what for the corner. And to for a bus from a year no dear. So when you board to me can't you be say uncle any who ye there be Asem Kesi ba again to us. Me the manu cinema catch and say omra. So our pension one man so akwadan one hwe ne kosi say Nyankopon de beche ama dwoada naba. Edwoada ne ba na sanye ne dia. Sika bia opese obok okabia no me kra meta na chi se nua bema. Ne agye afri gen no ofisi ono so obu ni kwase a. Anokwasem. What ma se nyesa ye ka ne ye ka bia ma gen no. Me say ye wie ye nim the results no ba bia befa. But ababa wa no so ano kate no for so bema. Se ba na se bia se nya abrantie na me ka abrantie kwaku achi. Na sika bia free day 1 wabɔ ne ho ka bia wonyi nse ne ho bia ono so atua ne ka ene ba bia de be fa bia mso magina abrantie na chi ni age sika ne ntimu o ma na ba mu se ne de nso so ewo mu a me sometimes ka wa se afrim dada o hwe na nya wo de a etwa no so o hwe na obi di na se wo mpa no aye de no atwe ho afiri ho ebi won so anu aye wasede ye bia na ye wusu no ban bi nti ena ama ban no ekwa akɔfa wachi no watemase mema bi su no oboban na ya na nye okodi diabonte na ne megu oba tan no se ekom de me ma no vo so be ma dia me won se ma yusu dia age dia me pe enti na ya na ma nya se o record chela na se amamle ma ni kwa se ma yes but sometimes obi okran pa wo gbadwama no ka che no won fi no e de hyesem titimi so efa wachi e da ka se ye nguase de ma but e ba e mbra obi wo ho asa na obeka because de kwa busuafo okran pa ni mu a ye kaka be ma obi wo ho a se wabu na som no wo ni sika mu ade enti no abusua ka wo mfio fo so be ma ye ne ma pinti no ye hwe hye ya wade ye ye hwe hye ye mpena twe ye ne ma fie nso so entoto na akwan mu medas nya me ya adom adwada de etua mu bia ne beto dwa okay no ti da dwada hwan ne besu na hwan ne besere quick one yema the nations ankanwi yewia na yafa odifo Samuel kwaku ya already nhyɛ nipa bia no nye obi akɛseɛ omuke sin de da ye boss bia me kan sɛ ye ntwɛn dwada na ye kenkan wi a afei ne omo sɛ fata ne ye de ama but da wotra na ebedi kan tutu ye ho fo ne aka kyerɛ ma sɛ me da bia ma na me against omo in terms of insanity reason being is say we ye da ntimi ne be ma nya pew me kunu na nhwɛ me ɛno ntina me kɔtwe mpana we ye jimi fo na be ma na ne kɔtwe mpana betima wa gya ukunu na ne ntina oba bi o ye sɛ bia ye kurase ni na ne nte reason die kasa akyɛ ne sɛ o kɔtwe mpana sa betena nkunu kyɛ wonye mo a kunu no wɔ platforms o ka kyɛ sɛ ba ne nya ne ba ogu hu fi enti wo free sɛ so wontimi moa no wagimi ni gimi anyini obetwetwe mpana entimi nhwɛ wa ne wo free sɛ okɔ no obɛma osika no kɔ na ne ntena sempo na sɛ nipa no hwɛ wonye ma no wo hu nipa ade kɔma no na we de o se makodi wontimi nhwɛ mi nti ugodi wie so onya iska na wasa ade abebe hwe ono ne bade a ene na de donko an de kura wa wantimi control ho na ne muni hia na monkom baabi de sere nua ma no aye omuti ye se sa platform ma ne na ho ma mo be ma kotwe mpna me nso ma kotwe bi uye dwamanfo dada oba bi atete fie nkase mi kuna kotwe mpranti besu mi koye bi de abedidi da bi nyansa nim oba ye tete ne fie adwene be ka kyense be ma me hwe ne level wo mo amabrabo mi gya ne ho no makofa no obebua me no ahwe me ne ako akoyanim o me kan jo se senti mi so makoye bi maba yensa antana na anyema onu kuna betwe da awere wa de wi ho ntima mo te sa munyan na moa ave mi nua kwaku mi hu kuada ba wagimi se sa man ya ye be kana sem ukuada fo nyimi za o nwanwa kwaku bi aye bonsam so very smart ti kristo boni pa kokose munya ni firi na akwa wo ye wo dada fo wo ye smart wan hwa untimi ne ntena nti Wednesday bi ante ye fre kwaku bonsam tu ukuada bi a wagimi no mi hunu ba bi odi firi ode kwaku ayi je wonyimi kwaku menu wonyimi memetie kwaku menyimi omna samwa kwaku wonyimi difo samwa wo ye kwaku ha wo ye smart difo na no wo to wan ye kwaku hai o sɛ de ade ne tie yawo enti ye besre kwan bi so papa ne hu ye boy kura wo da company kɛse ano pia bonten be jokasa na no nanka wa hwe akura ne kakra kozi sɛ nanki ya abai nyame ya do mande wo mututuo agya awe ne oba ne bo adwaman na ne agina so na akra wudi na akra wadwuma na ho ate na fe ne ka wa bo ya gye de amawo ebi so ye koba oba awe ne ne mi ye mfunso mo mfa nkyeme ni ade bepata o yero de apata na ye ne munyam hye ye bo obi awo ma na wo mpa ye na na wurade ase se mu be biye krata ne mu no na ye dikre na we na ne so ko we se ba wo mi ade am ye akwa we wo fidie we so no wonya ba bi mfa na wi ase ase ya so nya ko we de ne na asem wasi o na wurade nyakopo
na saa krata na yebebie mu aya na sunsuma begina so because akwese lutu yebebo yeba bebobɔ no ya na ano dene eno tia da dadwoada DNA no yebebie so dadwoada eye momi ene kwaku safo ye adwuma kasa preko dadwoada no be den one day mechanic chief mechanic ho nutino dadwoada obi antwe omo aye ko ahomediem na omo yese damo bebobɔ na mo anya mobɔ no DNA no dadwoada Yankona ye no odi for summer prayer council center entwetwe enkomo emra sisi a efiri se ono eni akwankyere papa ono ena ye nyankopon aniwa ogina nipa eni nyankopon entem na wototo na said odi for summer amanfo edi ne ho adanse no enya asem keto akora na danse die kase ametumi afo odi for summer ho ene maami ana cancer no aye no maami na cancer aye no na odi for some timi esane yade no eno ena ma no ho eye me nwanwa pa na abrante ba ko no be kasa bi woni nenam okay on ni piaro ba ko wasaba whiskey sure onu wa dance ye ana na okay odi for some bibia aboko de nyameti ase papa nyameti ase di ho ye fe aja nsuesu abrante no pamotaro no a say ya no aba 2025 ya abra me matade we dey shantifit na epamie dey wo so ate kama mafunu nyina so ate kama say na be di na eku pa ya dwuma no ntima hwe ya atwemu ta be di anadwo ya asem odifo akwankyere koso adanse ye so koso pa manhia hembobo na ba family house jakokko no de enya so see ano kwasem say aya adanse enko wesi me ba he na odifo me di yale ne ba he 3 days eko wesi odifo na me ba yira ma me bi ba yira obeduru waso akoba bia omusu wawu wesi wa yese obeduru e dia kwankyere gu from 3 days akwara no ba bi o hye bia wapie obi eda hotim ofosu e dia kwankyere gu from wasole obi ye mane ofosu omutu ya omunya bi omukoba bia nti omukoba bia na nipa ne kire om se ono obi di se adwuma ne bi ba na odifo Samuel ho no de ba wo manhia hembobo ana de nipa na sisa gold no ofosu obeduru ho no ye kire ndo nko ye ene gold no sisa ne ti se yi no ofosu obi koko ntimi nso koko no ntimi nso obeduru manhia hembobo ana jaba family house ye di niam agu akwam na se koko no se di esi so no enye yize ofosu obi pese otukwai wa ya enye yi ofosu obeduru manhia hembobo jaba family house se yi no akwantu no se obesa ne nsa ka oko obi penkrata ofosu obeduru manhia hembobo ana jaba family house ne nsa ka obesi sunsum ne beda ama asane niema nyina ama ne yare ama adwuma asai ama niema nkoye obi promise na no wa fail ne niema nyina bi si basa enne manhia hembobo ana jaba family house nti ofosu se niema nyina start wobi se oba wahwe oba de na koduru baabi afi oba na ibu nu kwasea oba na sisi no oba na so wonim dresse omfa na nya hwe obeduru manhia hembobo ana jaba family house no ene oba na di na chi woni na wale na mpene na apehwan ofosu obi si be ma bi sisi no be ma bi ibu nu kwasea be ma no wono na boa ne na koduru baabi onya sika wie o so se oba na nya ne class obeduru manhia hembobo ana ene be ma no wo kwayi oba na ho ade esi di oba na bebusa ne bia na ode aba fosu jakokko no so wo manhia hembobo ana dia ya adanse enko a obi si manante abre mechena abre yenka bi wo obi si yale da no so hepatitis obeduru manhia hembobo ana jaba family house no o se yale bia ya na we code ene da so yale bia so ko hospital na enye yi okọ na okọ na yale na afi ne na ekọ so na ye code na da so o se code no so de ba bia be ba be wie manhia hembobo ana jaba family house anokwasem oba na oba na yi code no free yale no so pe eno na yale ne ese ekọ obi si ni sisi aye ne yafre ni nkora abrem obeduru ho no na ye code ne da so ye code ni free so asisi ne ko wobi si nani ya nani efiri ni nkora abrem nani wo hunu hwe ofosu se oba na ye code ne na da so obi se wabubu da form team oba na code ne da so ofosu e die na ekoso a enya me odifo na chese code na nka se ya nwanwa adwuma code ne die ofosu 2025 say on says to ya na abayifo ne abonsamfo mo ye bad on say ade bia mo di code to so so
enti se won hunu code na de ne se ubetumi ayi saa ya de na firi nipa no so wantumi amia so wantumi amie code na ofo phone ye kura mi se wantumi amie code na eda so na be den watumi akọ phone anokwase wantumi nkom saa na etie adwuma na wo pa a wonya bie na ye code na eda so ye de ato so enti se yanyi code na mfiri so de se adwuma na wo benya bie wawale na season na wale na emma no ye code na da wale no so enti se wa me yanyi wa ma me yanyi code na mfiri so a ofori so na adifo ni bi nim no ema menhia hembobo na ye ho ye headquarters no ho no beduru ho a de enti a ema wo niema na loko de enti ama wawale na loko de enti ama wotwane aye nto de enti ama adwuma no wawie school nya adwuma nye de enti ama sunsum no beda de enti ama niema nkoyie no ho no ye code na da so no beduru ho a nyame befe yeso ayi saa code na fi so yare na ede wato dem ohun ma me bi so otwere we ma me panyin no wo twefiri ni ne maba wa brem adi ababa si se o be 75 years na ne ba se won ti ase e se ne ba na nyame ye hira no o de ne ba na ye code na ye de ato so ye bi ye code ni ma na se twere na firi no so obi si asma atena na so firi ni nkora brem o ba ye bi ye code ni firi no so se asma na ko ofo so ade bi a obi akwa abrochire oti America se nkrata asem ho ye den 23 years onya nkrata ye hwe na ye code na da so ye bi ye code na nkrata na nsaka enti ofo so de na wotwen wa wutie na de na wotwen ade na ye hwe na anyese ya sei ni nyina so anwo akwankyere wa enti de na wotwen okay 24 man for da so tua omutiri so kan ofo so on se sunsum ne code na da so a kire tua wotiri kire tua wa kirika on se abusua bi ya wura mu a wan tua nipa na kirika wo sunsum aboa wo nya code nu ma a kirika na de code ni ba en na de white tank ni ba no ofo so on se ani tina ma odi for Samuel me ya soronko no efi se minim sunsum bibia eni pa se wan tua na kirika den se abusua wo on se wo se abusua de asona abusua ya asona for de abusua no mu odin enti no ye nwale asonafo mema ne niema nkoyi we sirim ya aduana ye sei we sirim ye sei so ofosu ani na mi wura abusuanum na mekwa susum kro na eye sa no makwa kotua wa chiri kama no na magye sa yedie na ese eye odia no adwuma na eye odia no ofosu ni susum de ya na etie ne se enipa so ba bia wo nhira no wo no ho no mo de code no to so etidie enti na ofosu Aboagye mama na egidin na wontua na chiri ka susum entimonye sa efosuo na adwuma ni nyina mfiri ni nsa na aha na ewo no ma confusion so ni adwuma wura na asa adwuma mu mpanimfo ntem ni apam wafuro eti sa na efosuo ba ebeduru manim wo manhia ahembo am se mehwe efosuo wuntua wa kirika wo sunsun na ma ne ba asa nti kokoye na kirika na yentua yetua kirika ni wi a wo hu so wo ho ni adwuma eboro de na wo ye no so na afre wo wo hu sa afa adwuma kura na wo mu so ni a start efrefro Gabi no wa so ase se wo UKCC wo we university 14 years no nya adwuma nye wa hene fa no won ko ye wono wo sai esirim no wa corner of gina mfa e no obi kire ne so won fa ne omra manhia an mo jaba family house so fosu oba e me hwe ne won tua na chirika ye tua chirika no ye enwuma be 5 e na free ne bom at once they say won me say wo start enwuma na wo ye say ne former boy no wo landing na be fa no call landing eso wo tena ha wo yi ma ahokyere Bema no kro no we na bema no se mfie no otua na chirika wi afi bema de dwato anyina akoya no se epa na wale en ode ko landing no eti ofosu ade bi wo ho a susum no so wan hwe na loko ne ma eden se ubetimi akwa wani obi si wo na duan wo ye choba aduan ne yento wono si wa yento obi hwe susum na ye de code na ato aduan no so ya de code ato so eti nu a yento wobi enu amoton wo se mo no o start ye na nipa betwa ho ahia fe wono ayento mehwa na ye code na da so eti ofoso code ne de ade a eye ne de wobi si mabusua yentimi nwale yale adokure ewu achie si abusuan ye hwe na ye code na da so wobi si me ma nko na ewu ye ne ye side nko na ewu hwe na ye code na da ho eti uba ye be yisa ne ma ne nyina afiro 2025 eye code no nko na ye bi how many pardon no 0246 0246 0246 66 71 17 0246 0246 66 71 17 050 45 88 454
call. 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 Maisia Hembobuano no Jaba family house Hone Jakoko no aso Chere nyame ya aduma chere Friday akoko diko woni say jakoko na so Friday dey eye jakoko nko a o say Thursday no dey ya no say any Thursday na say me kopa be me ama nko na obrempo na tu na obrempo aduma wa ye no ho nye easy nyame wotumi you say obrempo obi o da ho nyame wotumi nyame wotumi nyame wotumi na me so be fie nko a na ne ye bɔ mpaya ya ye eno cheche dia no be den chere dia jakoko cheche no be den chere yam bo me pie anwumere ikura sei no man bia o de me ba no ya test driver ya chere ndo odu chese ade a na hye ni mu sei wontimi nka se wo me ba ya me de sa to me chere no se me on top pure water o to ma me ya me hira so na me de na me ne ba ye duru ya o si me o bo wasi ya ade na hye ni mu nyina yi atofo nyame wotumi me say chese chere nyame ya aduma gya kokko na so okay katache yentie o Obanyini na ho ye de adum ni nhira me chia watiefo nyame wotumi na asem a odifo Samuel eka no me de kakra bi ka ho Ghana ha wundimi ntra Ghana ha enye de papa yiye azaba mu a enje obedwane ye bebo se kromfo na papa etma tran manhia kakrom ya enim sika sem dendenden why na akwaje ni sika kwatwa nkuntu pa kire no debi Samuel ko police station no oba okọ no oba enso nam se tumi ne kura no no enya kwanche papa ekura no ntino oda so te ba bi ote me sere Ghana fo ade ne wo manhia ye enko ba bia Ghana fo ye nipa bi o maso odin fi se do mbese chinchin nko so amwa wo opanyini de mi di papa nwa danse kakra bi sister ya wo Canada sister ya o Canada ye babbe ma ba ko pe am se what try se what ne kwa abrochiri sika watwama emu nkramufo emu azanfo emu asofofo mu bia azanfo sister yesu so ne benti meka na sa wa abrochiri akwa nam ka chense sister ya me dem do di for Samuel ma frɛ no ne nkasa ne ba na wa abrochiri sisia na je so jam wa na ka kire sister ne so nko di minam dem odi for no ba ne ma no sa frɛ odi for unim do di for tumi minim do tumi ye na ka se odi for Samuel wa ka no wa bo aka me abro se kromfo wa ko wi apa no ni amatra me abbo no ba nam se adwuma no wo ye no wanya abotre e na ehwe nipa mesre Ghana fo anfia enwa metini ukọ adwuma wunya sika wotopan no ukọ adwuma wunya sika ahonhom aso de tie nipa wa abrabo mu no opanyinya bini anu ye odi for Samuel anu ye no ano papa me dana doa de ntam ni ye firi me dana doa me pepe saa na me ho abasa me fa wo ba bia me ko odi for Samuel ni obi da papa wati ko fa nketwa de bra na nkuto bi wa kire wa na de bra no o se bo na ye se bo na do 20 ko tra ba bi se na no papa se na adwa na do me ho beba minim ekọ di for Samuel nya dance minim kwasa dance ye mi ja dance ya ne kure wom ye trudo wa wo TV ni ya ka kire mo ye bodawura che maso odin mombra enipa bebe bobra enye enipa wo krom ya bobra enye ebi adie kuku ahwe asie saa ja ko wuo no munya hunu di for Samuel mesre Ghana for papa wa bimpa saa wonim fom basa ne ho fefefe saa no wonim fom basa to mesre Ghana for say me gitum obupa baabi a meda baabi a metie masase me di besia wo wa omeguo no mo hwe nsentene no ebetima pie Ghana de ben ya yempe Ghana de ben ya yempe ebechichira kokko beni ni ade nya sa betra yebisi ade no ani o eye menhia hembo aya na hembo ano no me ajaba family house me se Ghana for say monko na wo mye bibi so nkyira mo se da manfo si wo spiritual pa problems si wo Ghana no opani ya wo mutimi nko papa mi enso avuma no okay wo jam yan pra na ye ko brempo 0246
0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Ejaba family house. Be waterful. Or one and a bell. Or one and a bell. Or one and bell. And call you for someone. You for someone is any BBA. Nam can't be them. Nam turn on no Casasem no. Was so dumb. With the idea, mamma mean. On Nikun or Monco. Machima may say. Said I could say what was so. Nam himself was her. Oh, it makes second. Now, dear who jamway. Dear who is so deep for someone a quench like it. It won't hear what the mouth. Mini baby confess to me here. Eti be second for say. Agye de you nanu ya. E mo bi meten kan kyerɛw. Ye guso bo dawuro. Monko na mon akwasi brani say sisi dey believing. For the go bi ananya ta. So, feed gadochi. Me nka be fa me ho mo no da. See that papa we see me say mo ma me ho to be no. Okay. Open na me now. Obre pa oketu abi me bre na so. Ofosuo say dey da bia me kan no. Ensem ni nyina no ojama kan no. Ghana han mo ho. Yen celebrate nipa wati ase. Agi se wo. Anokwasa. Sabre odi for some of yo. Yente. By sene. Se brade amfa kwam ne se yete se odi for some wu a. Na so ni ho no ma. Obi hu adanse a amanfo be gina radio ahodo so. Edi. But sabre wati ase wo se nipa ni di adanse no. Nipa ni adanse. Ba bibiara wo bia no. Akwankyere no ne menhia hembobo ano Ejaba family house ho ne edachina ene ne memeda ne dwada ne brada ne ukuada ya wade fiada memeda on se me yikwasiada film okay kwasiada odi for somewhere onye adwuma bra be hia no 101 na ohaw ne amane bia da wo so no bebre na papa abobo so bebre no ojam so abobo so se wo haw bia se ye afuo se ye yale se ye akwantuo se ye bibia na etete wo de bra menhia be show di for 101 or how near many be a bit through so. Okay. To the Brabbe show D4. Odi 0246 0246 66 71 17 0246 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Ejaba family house. Okay. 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 Okay, I know the for some prayer council center and a church common so for penny. I will know and a dano na said the with James can you know. I dance the amount for D for someone. And Asem Mpe Nipa. What for? So how a mania and Konana be a dousum couldn't be a dousua. A new year AUD for some prayer council center. Ya caught near Koya Quanchina emotion. Credit. The one banu enya trance. Asem Asem Cassia will be as by you. Asem Cassia Pau. Mamma memoir quaba. Yeah, Eja. But Tampa Bibia Boko, dear. Amiadon. Who did the say? If I show your friend me whom. Your friend is homey. Homu. If I try. Who free in a buyer? If I join me if you cry mine. Official kwamai. If I try. Daniel can't want somewhere to see one baby who won't buy no. If I try. Okay. Senen will be 8 year.
yemfiti ase wate na wakosem no ano dene papa homi yentie o me ba sho me ne me kuna na eti obokrum your friend will say your friend Osalu na awarija ya bayentem ye wo mami ensa Minkasa no moye nan ba kwa afrim. Oh, kafra. Te so maka me ensa. Na ketewa na owom ni otwa to no. E na wo se enye ne ba. De ofrim no na onu difa he. Ono ne pani. One pani. Etwe fa say de otosumi no se one first born. Me ba chwan. Eno ti o fourth born no wo se enye ne ba. Me ba chwan. Adenti no kan sa. Me ba chwan se ma fa na chi. Hey. Asem wasi. Yentio. Me ba chwan se ma fa na chi. Na na chi na ma fa no. Wa meto se be ma dame so. Wa mehia me ne be ma bia. Ne mo se wa fa me fu na hu se me ne obi di nkomo. Na nkomo na me ne nipa no so di no. Wa fa nkomo na nkyere se nkomo we ya na se we. And o delete me chat. O delete me chat we na obaye say me ma fa na chi. Na wache me say me ni obi di nkomo ofon no so. Enti me bufui. Ameka chense na die kura nti na meda obe fa me phone. Ahwe so abra me mfa phone. Meanwhile so yetina nyina on fa me phone. Me so me mfa ne die. Ti somewhere 2020 me kofie se me nware biom. Minkas 2019 rather me kofie se me nware biom. Ena omo kan ya na mete ase esan bai. Nti bana me san bai na mu ho ena wo hya ase se obefa me phones. Se me da no wanyane me you lock ma me ne mayi ama no. Me da no wanyane me you lock ma me no mayi ama no. Ti that faithful night obai se me yi me lock man na me yi ma no se ne me ye na. Me da ho anu abasan ho na me ni di nkomo ofon no so na me say na ofa ofon no se de bia wo hwe na ne de obeka chem se me ni obi di nkomo wo ofon no so ne no ye kasa na mka chem se me mpesa ni suban na owom no evisa me ne tina wa hu me kwan boni bi so okay efru se one me tina ye wa hu me kwan boni bi so ye kone kopa mi zo drink ni bi emfa ye num efru se ye kasa se ye minimu ata na etare sa no e mizo drink ene 5G miza orofo bronya etwa mu na mizo ne 5G miza no omanfo di bronya no papa enya asem keto akwa na ne duduom upebi ato na waton ateso mfa so a manager Daniel ewo 21st kenekahwan overseas ana become supermarket abawa ewo anomanyi post office here Mama Esther Outcome Royal Ventures Baptist University mizo 5G miza ibenya bi ato hopa na search enterprise ewo asafo abinchi one VIP car park no na edi ehwani mu yenko na ekoto mizo 5G miza 0246270221 0246270221 na kwa kuachi company limited abo poye mantamu Eastern region yenko mizo 5G miza KF Kinju enterprise ewo so ameya oni ndom hotel na edi ehwani mu ibenya mizo ni 5G miza no bi ewo ho orofo 3 eba center du papa bi odo eba edwaso na etu koko ase ema o manfo akoko adokoro wom koko hamwom 3 eba center 3 koko capsules koko master koko drop papa na nwumere bi ton bi di ama wo no o manfo dodo no a na edi 3 koko capsules ho adanse ewo Ghana memha orofo se ye ka koko drop anu a na 3 koko capsules koko master enkonkoto koko drop wo kwanchen bia na me kanfo sa duru wi edi amaw se ukotobia na wankasa ubehu se ye waduru na ye waduru na duru na nwumire me kanfo di amaw na betumi edi atu koko ase 3 koko capsules koko master orofo duru ba bia wani so ye wisi duru ba bia odwade na honam ye ohene uja na ya moja efrimu ba ha koko na ye sa ade no na makancho se bia so bia woni master na koko ne master pa 3 koko capsules eno na me kanfo nam di amaw yenko kolina ke ba daniel ba mr ba apidanke benya biato 0546107107 0546107107 clinic of the moment 21st clinic of 21st clinic se men kancho se wabie na prono ade am obia se
2025 ye otu yade ase pa na yade bi efiri utiri nua no ekosi una ase no 21st kene kese anwumere me kan kye se brei na obetu ase no de amanhwe na de amafo kana siatika he 21st kene de amana gidi pa kese pa siatika yade no na siatika yade no 21st kene ke ba ye eno me ehu se yade bi ye frɛ no siatika na so osisi efa osiri mu na akokoma kosi una ase eno ne siatika yade no 21st kene kokwa odi bibidru obete de te ede be na ade be 21st kene ka wontumi ente entu ase emfama wo siatika no kra de ne jejejeje kra ya ade bi 21st kene wadi mu entity my pa na nsan ye ko South Africa ye san ko Europe ye kutu amanfo ya de ase ede ma wo mu anya asem keto akra orofo 21st kene ye clinic bia se wo do ya de kwa obetu ase no de amawu anya asem keto kuma se o wo hwa overseas on Alpha Radio no na ben sa na obo ase cancer quarters called junction obehu 21st kene ke ho dome market akra sunwane kranza tachima 21st kene ko sinye mini 0540311311 0540311311 akwantu semina ye express group ye fankoda bo mo na ya kwantu semina omo tetre na omanfo dodo no an edru bia no mo complain ya jimi sika je ye fankoda express group Canada US UK Australia he fa na peso kwa express group on front me enko so ko ye wala tu asa ko ye adwuma na kosua de odofo express group adwuma wote papa ye fankoda wo mo kuma so wa ha akratema Islegon takrade sunyane Tamale bibiani ubehu express group ho yenye omo ma no na akontusem paade ye fa nkoda omo na yakontusem omutumi emoye 0249 0000448 0249 0000448 express group ne mano no na yentumi ene wo mu enko dinkita ho ewo ya kantu ho se risk ane ne yatumi anya news Sompa no de a ne yatumi ahwe programs ahodo a ewo Sompa na Asem Mpe Nipa Osei Aboagye na pamfo dia ya risk ane ye decoder no ebeboy papa na nyoma akonkan emrante kwa no kachom se Sompa no mepese minya no foforo enu ntrimo risk ane mame na mentumi ne mabusua enwumere bia yetumi ahwe Osei Aboagye ene na pamfo odofo ya risk ane na unya Sompa no dia odofo ebema wakatua papa haksa mixture and capsules hasa mixture and capsules ye everade omanfo bi ose kunwom wo yamkro osa no udidi abuyi wani di abuyi adu papa abedwaso na omanfo bu faso awoto na wonom ema wo mo sare nyina no etimi asitu no eye haksa mixture and capsules ena mekanfo na mediama orofo adrowe amanfo no amowo osapi no a ena agya tuma wodi ho adanse Food and Drug Authority agya tum esanse etu osase a enya asem keto akora orofo yo ba pemfo ontimi num haksa sa ena o ma oba no fo ontimi num bi onimfie edu emienu a haksa mixture and capsules ontimi fo asem enkoso orofo manfo dodo no edi ho adanse na de na wo twen osa no haw udidi a na ontumi ni di osotia enetie haksa mixture and capsules na nikase mewom ni se opese osa na si tuntentem dia ene mixture no ene capsules no no ka bom buna na wo kro no mo se osa no asie etu anesam rofo ye konkran ye benya bi okanshi drug lane repass ventures ho ubenya bi ho sa na Randy pharmacy Madina kofobia so ye Gamson pharmacy Dani Pharma wo enrum Kumase ha sa na Little George community 2 eno so wotema na uduru Ashama so dia Ekus pharmacy sa na Jukad pharmacy so wakasoa na uduru Takwa Padia was ebibiduru fie ho ena benya haksa mixture and capsules yemfre wo mu ahoma bu so 0240238310 0240238310 ana 0203822855 0203822855 haksa mixture and capsules ye osa tamfo pa na ye ko edi akoyenim asemo asem kasi o ma me nto ofa afon no ene kosi sei ti onya na mi se me yin lock mana me yi lock na osan bai se hwan na me ni di nkomo na me se hwan so na me ni di nkomo o se me ni obi di nkomo o me fon no so me afa ne chi na me se na da bia wo fa fon no o me kasa da na de ne de wo ba be kasa se mafa wachi na o hwe ye nkomo be na wo fon no so eche se mafa wachi me da me mpesa o ni o ma no ena na me dane me ho se me da hwa no wa bo me sorry ena me sorry
Ti me sorry na me say fa phone ma me na me hwe chat kro. Oti ma delete. Na me say wa hu ade e wo phone so. Sa wo se me yese ya, obetimi de no a kire se me yese. Na de no wa delete. Oba pa na ya na wo ta chat ya na. Me ba cho da bi. Na dia chat no delete ye no. Sa chat ni ye me ne me classmate chat. Oba na bema. Bema. Emu nkomo no bi ni say. Emu nkomo ni say. Me birthday that was 2019 na me birthday ese me nko biom no. Na ohume wa ahinkro. Na obi sam say na wahume ahinkro several times na say me ye den wa ahinkro na me ka chen say ma birthday. No say ma birthday a me ye den. Na me ka chen say na asi. Ti me ka chen say na asi no no. Say na asi ne de. Me ni me kunu entamute. No ka chen say ono de. Onti ase say me ye sa. E wo chat nim. De nti onti ase say me ye sa ne say me nya obi amabon. Me jai school na me ko ware. Enti die enti na menim se me jai ware na me di kan kokko ware. Enti emu ho na me ni di jai nkomodie. Ube jai school na die enti na jai ko ware. Ai. Enti enu mu ho na me ni di jai nkomodie. Enti ansa na wo be ma ne sa ba be kas ebe pa ache wa me ti asese me konum. Na me ka che me friend na me ka che nse wa be pa ache wunti me ko. Na o se me ko dia eye. Enti me ko ye no me ni nkomo. Ekopim one faithful afternoon. Me hu no online na me chia na o se ti say na me se me hu ye. Eye de na na chat no. Pa chwan. Na o se ukunu ni nkura ne hu ye. Na me so obi a hu ye. Sa time no so no de makotena ni namfofo mienu bi ani maka che o mo se me meti aware na se kwa. Na wo frɛ adwuma ba one ne mma. Ne namfofo ne wo bokrom se CA. Brabu ene alaji. Eye saluno. Me pa chwan. Wo so ti awade na se kwa. O ka kire Brabu ene alaji se me meti aware na se kwa. Na ono de ofra adwuma ba one ne mma. Entis obisa me sa asem ne se omo ho tese ameka so ho na mka chen se me ba ye kura sei na wasan ka kire me na me de me ba fi no ka chen se me pese me ni no eda so ye free a me njai sa de no eye be ma na ne chat no achwan se me tu fo fa awade no ai se me pese me ni da so ye free a ene me ntina ware na se fi se me njimi se nipa me ni ma de me jai school akwa ware na minim se mintimi nya obi obeboa me at that time ne me mana ko school ne meja ya ware na ba betena fi intima me ma timini ni di nkomo si se ma me ma ena mka chen se mate by me die se san to so bioma meba no so ka chen se okay se me san ba dia ena ma me nhia ne baabi enkasa ne ho se me hia no ne meja ware a me ntwam ena me see you timini ne nkoma etwa ni nyina wo chat ni me pa chwan ni chat no wa menene nkoma etwa to no nti that very day no ena o sa be buy say minyi me password ma no ena bi password na me phone ne ma no eye salu mba chwan ena wo ko buy say me di nkoma wo phone no so me ni obi twempena tia me ka che ni say me ni obi twempena adan nti na onim say me ni obi twempena no wa hu chat wo me phone so no wa delete chat no fa chat ne bra na me nhwe wa delete chat no osa ono wa frɛ nipa no ama nipa ne sa one me nkasa biom na mse no wa frɛ nipa na fine why are they so wa frɛ nipa no na denti na wo delete chat na no betimi stand as evidence eno nko ane ade a wo betimi di a kyerɛ me nya no yie by so se no kra na wo kan se me fa wachi a ade na wo njai sa chat no na no me ne kon so enti sa time ni na akra we nyinsen wo honom no ka kyerɛ me se me ma fa na chi eye de o se enye ono ano me pa chwan me ma fa na chi eno so jitu so ono a eno o se me ma fa na chi nti honom na o ka se me ma fa na chi no ma amfa na asem na me dem me dane me ho na me dai that time so na me kita nkra mienu ti very lucky me sai call back na ma chiri ba mienu so ka me ho nti ne ekoso nyina akra ni nim ana se na akra ni fa phone e frɛ me ma me bɔ me ma me charge kra me nim ho hwe eye oba no me nua ketoa obo wo charge obo me ma me charge say be ma na me ne nete no say na ekoso de bia ntokwa but me ma me anka nche me da say akwa ne frɛ no ka nsɛm kyerɛ no kopem bra eye serious a me ba fi ansa na ma me ne ka kyerɛ me say na akwa no krampo frɛ no nti o ka kyerɛ me say e ba ne nya ne die no me de me ampa mu a ye wo honom te sɛ ne ye tia die ono de o se nya
akra na de ma o take de ketwa ni di na chi no me wo no me ba wo no wo me ma me ho e wo kwaman me ba kwaman a me ba be wo ye me kuna busuani ba ko pesei ensi honom so wo ba be hwe me kuna busuani bi afafo na amfrɛ me enti me so me bra me se wa ba oti moshi zongo ne yiri ne ba betena kwaman hwe me enti me that time a me wo ya me sign ba biom no omo kasa ya me sign ba biom sometimes no so aye store e wo moshi zongo onyem enti Thursday bia na okwa bofuja okwa no wa frɛ me se me mbra me hwe ne oma na makɔ abra wonim enti sa girl no kokɔ wo yi me wo honom na tafo clinic tafo menhia honom omo frɛ me se nipa bi se ya ba ba wo na moje etu no oba ye no no nko na ba me so me number na ode mai enti me mra na me frɛ me kunu wo phone so me frɛ me kunu wo phone so me frɛ no friend no kra manya no na me hwan so se mo zongo nso ne bokrom so ne tafo de emu nwa na me sorry na me koi ni yeyi me makuma na me ne nyina ba fi na me kunu nim se sa da no me ma me aba mo zongo me kunu nim da sa me ma me aba mo zongo enti me wo ho no frame then no so very like okoma me 15 cedis sa fire day sa me fa no nya aduane anopa awia ne anwumre nyina sa no bona kon akohoma sika mpo de no mpo de na enye me problem because that time nim nyina na me papa week bia papa ma miska ma me so didwa e de free kwa mind de breye enti dodo ode be ma me bia no na enha me som ti o sha ase e ha me no eno de no kre ska ode beto honom no se me yibi to pampers yibi to bidie na me ne nkra ne di ade e beka ne enti me nu aduane oba na me kase ma nu aduane a eno so abufo no akoto aduane wo fi no abonti no aba bedi enha me because that time no me man ye didi enti that day na me kom makuma ne honom no o ma me 15 cedis e na no pa no me no anwa mo eni ye di anwa mo me kom me friend na manya na me tie ne de na me serve no ansa na me pie ti onim se me ma me aba ye wo makuma ne dem ho na o frɛ me wo da ugimi no nkwase asɛm no didi matam basa ehefa no wako a me frɛ wa on fi me na me se makuma na me kwhwɛ ne nyoma no wawo ni afrɛ me se moje etu no bia ni ne ho nti memra nti ese kura me wozongo wabusua so ndin nti me bufui na me de fon ne pie be na me nim sa me ye kɔ ni na me ma me so adwen e wo me so ti me de kɔ ni me ye kɔ ni wi a me ban na obi sam sa aden ni buafu akɔ na me ka kyɛn sɛ me nkɔ sɛ me wo ye no laroba ma me boa me dia eno de nka laroba meti ma gya laroba ho bai sa me wo ye na wo abusua ni obi a ma me boa me na sa makuma no mom na gya ni kunu ho no ba betina me nkyɛn dia ɔno so awo a e wo sa me nso me ye ma no ɛna ma me eno sɛ me ne me ma me kun ho fi sa ye ya ma mrende be ma be ka na ye adwuma me ne me ma me kun ho ma me ka kyɛ me ma me sɛ me mpɛ ade no sɛ o twa ma mre ni dana nwumre no enti me me ma me da so na o te de me gire me ba je o se sɛ de be ma be ka na ye adwuma ba chwan so dan de ubu sa ma mre no ba chwan enti me ne me ma me gu so kasa ɛna osan frɛ me o frɛ me na me say o me ba ɛna me pie me ne me ma ne mienu ɛne machiri ba mienu no ye gina de ta ho fa ɛna o frɛ me so mu didi matam wana de ta wura ne say be ma nya abotere wai na oni oba na kasa no enti bra ne ni ma ni ano mpo ɛna o fa me de me tina me ne menuanom tina abobo ya de ta no de ye kɔ obokrom ye duru ye me chia no wanye so dada kra o fra adwuma ba onchia me o pie so a onkra me agese wa pie free dem awie no me kwa ba na me so magese wa hye me hwinim oba etesen na me so magese wa ahye me hwinim ti me wura dem a me chia na wanye so na me de me wura bedroom na me gya menua no so ho no na me de nkra no kokoto ti agya makwahwe wa ni di me kra wa ndi no kra me ye me de ade chia me ka ne hye di ma ade na me pagya na me de kokosi ho ayase afi me ba ye na me bobɔ ne yoma o se ne yoma na me pa twa ya nwa mo ayo ne makuta so manti mako na nguso meti mo gonu gu adiem na kosu aka ho me ba twa kosu anka ho fi za yekura sa na edi no ayo enti mi wura dem a ono so ono na di kan wura dem kwa na me so me ba ye se ne yoma me si ye me bobɔ ne yoma na makuma na wo ne de ade chi a
e wo se me san kokwohwe no fi so obi ani ne ho wakuma na wo no de na e wo se okohwe no e ya mamre efiri se owo ye no oba ebehwe o kama ye na ye ne obo heba and medical research center edwetwe enkomomra se saa wade we ano den papa na me na nwam ye aduane a mepepa nti no me bu afukura medi me man kan hye the next day enya adwuma ene so ya asem fufuru obo heba and medical research center o wadro to adumanu dokota enene ho ye fesa achem se de we si aboni jacket no nya asenketo preke se pada and odin dano me koko hwehwe me mugem ewo adoa to adumanu eye obo heba na doctor nya daje mame entina mpese bi busa se doctor nti obi aba se na nya daje no me musa no ti nurse ni bia mkoto no na doctor twen no na mbusa no no oh doctor de wo abotre se na ewiase so de abotre ye adwuma so a udi nkunim ene obo heba no so wonuro dada ti udi abotre ka ho a ye 100% ye ne ekro no na mfidie ye miame moja ni yese enti enche mesa ko review ni akwa hedi nyame ye fi se onam obo heba medical research center so miame nchirewam ma me ho aye den pa doctor memo akwa aba Nipa bibi aboko de ne wo ho aye fe kwa se wasi abo jacket no nya asem ketwa nwa na ese kan edi nkomo nwa na ese edi nkomo na nso no bibinti ono ye madam for sa bibinti no na wasi etu hye because say ama me ne wan say yade nipa benya wa na ye yade kuru ya doctor yinti o obo herbal medical research center be fa kwanya so na ya masompa ahwefo ne atiefo nyina afinhya pa na obo herbal ye ko break be ye 2 days pe se brunya no amanfo betumi ayade timo kosa brunya ni nyina de na ye wa around yo ami wa around ami bo adwuma yi ankasa ye branches ahodo ni nyina na sese fully ye branches ahodo ni nyina ya sanya back a ye bo adwuma yi ankasa na obo heba ye expert in cardiovascular diseases ye ka cardiovascular na ekire akoma no ene droban ahodo a moja efam ediafo sane ewo nipadua ni mu enti obo heba timache bia ebeba idasa akoma no anase droban ahodo a moja efam ediafo sane ewo nipadua ni mu bia no obo heba ya kwadre ewo mu ye ankasa enti obi wo ho ne de eya akoma problem odi ya akoma problem obi wo akọ hospital ma ya kan kire ni say na akoma no ahonhon anase ensuo egina baabi tutu anamo ebra obo heba enam akoma problem nti obi wo ho wase doctor majai majuma be 6 months ni me nya adwuma bia because se me koma adwuma ho a me ya adwuma 1 2 ana ma ye mre na makoma bo peri tutu anamo ebra obo heba wonso wode akoma problem oti yaw ewa akoma no mu wode angina pectoris na je se o chest no eno ya akoma no problem enti ama obo okoko time bia wo ya severe pain oye bibia na oti pains ye ewo wakoma no inside anase okoko so tutu anamo ebra obo heba oba last stop also wote na anwumre wode ye pressure ene pressure ye ka no ho a na oyanya heart attack ohomia ensisi so nante kakra bia homa ensisi so tutu anamo ebra obo heba na anwumre se wote ye na wode ye diabetes ne ka no asikyire yare no tutu anamo ebra obi wo ho enam asikyire yare nti ekuro abeto ne nipadua baabi wa mia kuro baako be ye 5 years kuro ni nwu tutu anamo ebra obo heba doctor ne feni nkuda enye ize tutu anamo ebra ye be mo wadura ebe reduce o sugar level no na ekuro na ato baabi onipadua baabi a enwu no wa mia obi wo ho time na be me service e wo hospital maami bi e de ni kuro ba kuro no ya mia be ye 6 years ya mia kuro na be 6 years kuro ni nya de enwuda enti ade chia no pa na yehu se wo ba pe na nurses for no
yes omodwa yinka easy enti o de kuro ben na to ho a ya mia for 6 years enko easy tutu anamo ebra na wo ba ye last stop ye bi mo adura e be reduce wo sugar level no na ekuro na ato ni padua mu a enwu no ye be mo adura e be ma sa ekuro no so awu afri ni padua ni mu wonso diabetes nti seconds bia na jonso edo seconds bia na jonso edo tutu anamo ebra obo heba enye no nko o de enanyumre se wutie na o de eye kidney problem say eye kidney stones kidney o sa no problem to machi bia ewo o sa no ho bia no tutu anamo ebra obo heba na abibiduro ho ade be ma wa ebe solve ni nyina ama wa den wade wo ho wo de enso ye liver brebo no say ye liver fat liver cirrhosis liver no brebo no timache bia ewo mu bia no tutu anamo ebra obo heba na wo ba abibiduro krochi na ede be ma wa ebe tu ni nyina ase wo de ye fun problem say ye ulcer ye typhoid enye obi wo say me typhoid is enye e kan ho a ni yefun ebe ye ne yasa obi so de ye ulcer enye e kan ho a ni yefun ebe ye ne yasa na ulcer no ne de no se ade achi be ye 9 to 10 ho na unidi na wo yefun na hyase eye wo ya wadidi awie no from 15 minutes going no so na wo yefun na san hyase eye wo ya nti eno no se kom de wa wo yefun be ye wo ya udidi wie nso a wo yefun ebe ye wo ya enti tutu anamo ebra osa ekum yi ankasa ekum yi ekum amanfo pa enti tutu anamo ebra obo heba na emu abibidro krochen ebe tu ase enye se ye manechi ye tu ase afiri ho ama wade wo ho na ankokun wo de eya wo problem obi ho wa worry for several years be ye 5 years 10 years ontimi emfa from wo ba ento ne na so tutu anamo ebra obo heba o ba wo no hu kani emra na ye wo machines wo ha de be hwe nipadua no ahu problem ba bia efri enye mankwa na enwo emema so e wo sa challenge no enti wo no hu kani emra na emfa machines ni hwe na ye mamu abibiduro krochen aye emfa bibia emfra mu na atimi asolve mo problem ama matimi awo afa mo ho afa mo ba ena nwumre se wutie wo ye oba wo menstrual problem obi wo say doctor be 6 months ni enye se nipa kro no enyem 6 months ni ontimi menstruate ye anase ongu ni nsa obi so wo ho onu awonyem onu so ade no ma onu so ade ne na je say yade na se yare pa tutu anamo ebra obo heba na oba ye wo abibidru a de be ma wa ebe ma o menses no aba normal days no pepepe problem bia emma ho utie ye enanwumre na wo de eye namu nsayare namu nsayare ni de bebre lady be frame or say doctor enam namu nsayare nti me ma me ho kwan anase me ma me ho kwan emma be ma bia emma me ho because enema nko yie woda be ma bia ekọ no ho a eno anu no once oma biem enti enam santi oma ne ho kwan emma be ma enko no ho kra ne wote ho wadane roman sister nanso onko school bia tutu anamo ebra obo heba na oba ye be ma wa bibidro krochi a ebetu sa ensa yare no atu afiri ho say ye white me se edoso tutu anamo ebra na oba ye be ma wa bibidro krochi a ebetu ase wo de se bia moja ne ntimi mflo yi a enti time bia wo nan no wonsa eye titriti obi wo ho ne namu wo ho ana ne namu ehyehye no obi wo ho otenase kakra bia na ne nase atatai tutu anamo ebra obo heba menka se bia ye mo yare din oba machine no ewo ho ye de be screen ni padua no doctor yema no tie numbers ye use your branches ahodo bebre numbers ye use numbers no aye 0257 472 506 0257 472 506 and I say 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 19
15 Precare precase powder any a precase immune booster. Yes, immune booster that a shaper adru and our obo heba iron in powdered form. So wunya now the big word aduanim and I say we who is a spoon were inside. Spoon were inside. So this spoon no spoon were inside obesa back now they are either say aduane and now say udin social be disposable get one half I didn't say tea anom bo adwuma ye immune booster adro tatashi ankasa se unya no so a obi a wo akoma problem se wo nante kakra bia na akoma ebo periperi amanfo di ho adanse bia enye easy se unya bi nsi fi a esan so serve as first aid. Okay, yes, in case of emergency akoma problem obi wo ho wo ho a otimi nya heart attack ohome ensisi so unya precase powder ebe solve problem enye easy ebe solve problem kra enti nyabi esifie enkwala no fa atre no na sa spoon no ba ko fa gu aduanim enkwala de emfa enye ne tiseti emma omo fa fra aduane emo kra na de apete so. Yes, o de pete so a eboa ma omo emoja omunya emoja na emoja ne atimi aye den aflo omo nnompemu aye din yie ankasa itu anamo ekope precase powder bi ayusu wonso wo de no moja no na ntimi mflo yie se wanya blood clot ewo nipadua ni munti dane da nyina wo nan eye wo titiriti wo nsa ye titiriti ewo se ututu mrika ekope precase powder na wo yusu ebe nane moja ama moja no atimi aflo ama atimi adiafo sane ewo nipadua ni mu yie ankasa Odin nso eni. Doctor Abrante bi ofie ha Odin wadi ho adanse. Odin de efie ha de amanfo bebre. Odin no ankasa no obi taake mene. Se Oforisuo Odin ni bi ti affairs na wonnom. Obi a Odin ti a wonnom. Otima se. Em se do no de koye ne boa no. Anti ene kroga se na doctor obebani. Ofre me nra. Se doctor oba fa bi bra. Odin no. Enti Odin de ebo adwuma yi ankasa. Adanse die bi ofie ha. Me se efie ha de adanse ni de bebre. Me dru ye o doctor wo de Odin ni bi aba wo de bi aba. Ene me. Asa no ofre o. Eno ofre me. Na me ba ye no ni ayi amanfo a manfre amo request doctor wo di bi ba ye be so yeso Odin ebo adwuma yi ankasa yetie Odin ho adanse di enti se unyanya Odin na tutumrika kope Odin ni bi eto se unya eye emema do eboa emema ye yes se untimi enyina so a eboa mema yi ankasa producer bonitinko na che se o wa dance pa ya man time anko obedi dance awanum bi pen enti se unya bia tutumrika kope bi eyusu Odin eno nso esan so timi enam nsayare se eyo oba bema etimi enam nsayare yi ankasa enti o enam nsayare what treat wanom enro antibiotics ahodo bebre enko tutu anamo ekope Odin no bi eyusu ebe solve sa problem ni nyina na wa wo namu problem enti o ma bema kwan ama ne nko ho no ebe solve sa problem ni nyina ama wo nso watimi agina so se oba anase bema physical waist pain wonso odie no osisi ene ye wo ya wona wo ye adwumaden anase wotena fa ko eche no tutumrika kope Odin no bi eto na onuma ebe solve sa problem no odie eye ovarian cyst se wako hospital ama anase wakwa akotwa scan ka che o se wa wodie no ensuo eta wode na no tutumrika kope Odin no bi eyusu na ebe solve problem enamu sayare na hodo ni nyina e solve odie ye PID pelvic inflammatory diseases e solve ni nyina men kase bia ye mo ya redin se ne da meka no obo hepa ya dro no yare a yentimi nsade ye nkotena ba bi enka ho ase anase machine yare a machine ebe detect bia no ye di abibidro crotching ayemfa bibia enframu ene beka yes ene beka sa yare ko no amana free ni padua ni mu obo hepa ye numbers edidi juma
numbers no ɛyɛ 0257 0257 472 472 506 506 0257 472 472 506 506 and I say 0249 761 761 508 508 and I say 0550 0550 19 19 15 15 14 14 0550 0550 19 15 15 14 Pre-care prekese powder any ordino oko pharmaceutical shop bia any herbal shop bia ewo Ghana herbal bia Ubenya bia to. unsa ebeka bi se oko ba bi na wonsa nka bia ye numbers no ofra numbers no ye best supply yes ye be kire ba bia doctor what dey no what dey wo fancy o ordinary dey what dey wo fancy pa na say yan hwe a what dey twede betimi atro next week dey say me the box one box eba na me chema ordinary no kra no say one box ba e wo say ye hu ade ne ye de che ye tiefo ne ahefo na yesu ya numbe if you say yentumi mfa ni nyina ma o sa baby ama ye be ya ring ye the box enu ano omto om sa say ya fa bibra enu ano omto om nsa e frɛ bi say doctor na de wo ba bro ye bi na me bedru ye jai doctor ye nsa be ka bi doctor say odin ya hwe ya twede betumi ato na de wi amesi nema si kɔ no say yan hwe ya twede be to pɛ because nya de be so mo so ebi benya bi ebi nya bi asoja fo so gina ho je make sure say next week dey obia benya bi asoja fo gina doctor Ebeda say ye next week e be din komo ado ato adumanu na obo heba and medical aikau amamfo nim go down what do you fancy o ado ato adumanu ho na obo heba and medical research center o dofo yenko na yenko to yade ase afoi na odin no na o tuhwa e wo wiase afa na nyina amanfo otode na afoi na ni ankasa e ba ho enya asem keto akra kakada yakwa akuanim yanim ten ene yekɔ asisema po menteme ho ase nu na de beda Sompa Asem Mpe Nipa Oforisuo Aboagye me ma pamfo ni ahwe ni apa asem ne pomasi bere na ye de ama ma me yentie o me pa chointi me ya se ene ma me bobo me ni o ma amesi na ade chi a me kwa akohwe makuma e wo bedroom ho me pa choin o se ni o ma na me bobo ni me ye dede o se me ye dede ntimi fa ni o ma ne nko ho na mbisa ne se ene o ma ya me fa nko ho yi wa ho se ye bobo ni o ma ni o ma na ye dede da me fa nko ho metina he ya ena ne bufu yi no sorry pie tini bufu ya sorry pie me de menfi no okwan no osan bai oban no obeda me so na metempa no pe ena ebobo ne oma no still wo se me ye dede e wo mpana no ho ena me ka chen se me fa ne oma ni mpie ne me fa ne oma ni mpie china nti hono no ode bai san ade nti na me pie amankra me kunu ena me bisa ne se asam na one me ka no me koya me kokko wo ye no na busuani ban na si honom so oba behwe me ana na busuani ban ene fa afun frɛ me se o chia me nipa na ono tu ni hu si honom ogya na ware ba behwe me no ono na adru ne so nti onye de obeye bia me ade chia me ko ode oma me nko me de me ko oma me nko me ko no sa ade ko ne ma no sa me gya ne oma no bobo na me yedede na mka chen so okay so ade chi no be bobo de a me ni problem ba ade chi no mo bobo de na me bobo na nadwona fi sa ade chia me pie tini bufui prakope na obo mesum no kren so de o ka no kra o hu nya hi ebre bia obetene ne nsa bia me boni bi ne ye de yem te so oba ne be mema mienu tu krumbo wasum na obo left and right obo mi say obo mi fa machi obo say ana so bo fa na me so me sorry nti me sorry no that time my board bread and was so me wim nti o so me wim na me hu se ne me ya sorry na me so ni kotodwe sa time no so na me nua no e wo ho na abaya na me nyim na chikito ye osenya ne die no oni me nua na e da ho no nti emu ho no sa no akwaloki gate no kure nso wedding me nso medding na mo ko danim nti oya me nja no
Obo me ya me boni bi otia me amiti. Do be ya ni bia me ye ni bi. Onu kru hwana ne ho den. Sa be ma de. Ba se da osi boni bi no so ho be den. Do be ye bia me ye ni bi. So wo so wa che no. Me ba cha ha me so che. Na ma me na anya sure se ukunu sa abre no opo no wada. Da bi enye no asem. No mpesa ade no. Enye no asem. To obo wasum no so boni bi. Nti obo masum a me sore no, ene wo sa so me tirimi. Ti na me hu se ne me ya sore. Enti no kure, wana me de me kotodwe yi. Ene me de bo ni baabi. De bo ni be mem. Me de bo ni baabi. No kure. Baabi he fa. Udu kotodwe bo ni baabi he. Me de bo ni baabem. Udu bo ni baabem. Ba cho an. Ne na woni biem. Be so oku no. Sa abre ni nyina na ne ho boni aba metirim. Ese na akoye se. Boni aba tim apeso ye ndai. Me sa abre ni nyina na akoye se obu me na me ka me wo famo me papa mo obi ankasa. Pe mo amamre no. Pe amamre no obu me na me ka omo nkasa na o makata kata so. Nti edru time bi se okay. Se de me meye ni se me de ade be wo no. O de ne be wo no. Me de se kan be wo no. Ene se me de se kan wo na e bedru mpanimfo anim. Sa time no so na me sanyem. Edru mpanimfo anim a. Maami esum kakra wo tirim ana. Esum ni mitirim. Na de ne ba wo tirim awukunu odo wom. Entokwa de beba de na peso de se kai wo no. Fisa no waya ama na broso. Ebre bia ne bubefu bia no wotene ne nsa. Ebre bia ne bubefu bia no wotene ne nsa. Ahyase ye no so waya na mesu. One mekon oye ne nioma na mesu. No obowa sa na wo mu ni bi. Edru me pa chwan. Nti edru bre bi na me ka che me ho se unya obi a we din chen me. Ti me ma no nkoso. Nti the first time I was born me and me born bi. Obo mesum ne nsa anto na me so me born bi. Me born bi na ne se we ewura dem ho. Na ne so wane se adan na me born na mpaya na me de ne bordan ho. Nte so ho di che ukunu no. Ti na card mu sei. Ei. Hwana ne kunu ram ne se we ewura mu no sei. Me be ku ne ba. Na me ka chen say de bia ye wo han mode ya me ne hwan na atimi akasa a kire no. Okay, salu ene okafra ko yire ne ho den che o. Tino so ye sa ring no bedroom ho no de bia ye de brobekun. Yen ko dank natural health care complex odofo ye kutu yade ase dank se ye mra. Obi bia da wo yade bia dank ho na me kanfo na me de amawo. Dank wo mfidie pa o. Na emfidie dank wo no uwura mu na akire ba bia yade no no de edu papa account. Duro be na dank ni a won fan tu yade ase bibiduro so e no de tu yade ase. Pachi number 2 oni City Life Hybrid School no na ebe ho pe dank se men kan cho se nam san yade kra de wotenete eno nti na amanfo ato ne din ahotofie no eno nti se ya pese ekotu yade ase e wo dank natural health care complex pa de a ni afom kwan e wo pachi number 2 a ye mfre wa homa wi so 0244017556 0244017556 and 0266593330 026659 593330 yanko danki aso ye na enwoma enkon kan pa orofo eduru baabi ya na adwuma pa eden pa o na se wonya bi ye soso a na wahwe adwuma no yie na adwuma ne pa eden no se nyame ma wonya bi yo a na ye de wo kura na wahwe ne yie pa na se adwuma we ambe kanfo ma he wo se baabi a wo beda ye free ka wo befo ade bekọ adwuma ye free na bosome so a no amount 1000 na wo dia two botom bonus so ka ho na wo pewi na wo pede he BA Blessed Ventures ono NSM men kan cho say Mpe Nipa na wo ne wo mu aye adwuma wo so ba adwuma no obe cheche wo nani so kama pa BA Blessed Ventures NSM men kan cho sa wo se men kan cho say frɛ wo mu e wa homa wi so na se woni je ho a o ma kire mu no ma hwe kwaya o befa so no beboa na so watumi anya adwuma ye ifise Ghana ha adwuma ni ha BA Blessed Ventures se me ka cho se Mpe Nipa no no mu aye adwuma 0540462933 0540462933 and 0598921817 0598921817 yeko na omoma yadwuma nye na enko enye kama pa piase leko eseme kan cho se bra betwetwa bi bra bebubo bi na nyoma nkonkan pa piase leko no
habanu no yemu ma se tenkom etu twa bie no na esan esaw yade what the military bi agumu atoko no eno tu ti atoko taste pa no na nyoma ekọ enkan pa e de ama eye piase leko ehemfa na akọ wunya binto ba bia tonsa bia no piase leko enya asem keto akra yenko twitwa bi yenko bobobi eye piase leko na piase leko no Dom Peace Ventures ewo oboase ho na abenya ndodo no a now so watumi atobie Food and Drug Authority piase leko magi atuma enya asem keto akra 0270258130 0270258130 yenko ne ko be piase leko no bi na nyoma enkon kan pa Tabita Clinic se men kan tro say diabetes no prostate no infections no alternate ya de bibire bia da yemfa kodai Tabita Clinic na alternate emfa mai he eda wukuada ne yawada bia prostate no scan no eye free na emu adu to no de na uto a no masa ato so umpewi na apede ya de bibire bia da yemfa enkodan Tabita Clinic na womoyen saa kwan no so wose men kan tro say anopa no so kosi enwumere no nan juada kosi fiada na oye adwuma eno ti yemfa ya de nyina enkoda Tabita Clinic na ontu ase emfa emayen 0202347647 0202347647 Tabita Clinic and American for nam de amount Lawson beverages men kan tro say or the Lawson local mixture bedwa so Lawson heba mecha so ebudwa so eyaduro obdofo yinko pebe na Lawson heba mecha no anu odene pa odofo yenya bibobo a ebebo e papa ami aponten agegna so Durema capsules Durema bitters enso ebudwa so a omanfo atu aguso na bitters no brunya brewe Durema bitters no said de habanu no enu brano so ayemu ma se tenkom no ma te no ko adi ho dance se eduru mpamu a Sansawi dia dance papa enya asem keto akura yenko twitwa be yenko bubobe na unya na the ice cube no so agu ho kura dia odofo na ase kura na yenwunwunwunwunu no enya utwa aduani se wo bai dia na wo bai di didi soro didi form ni nyina eye Durema bitters anytime yesa enzenjene no ye pebi aton nya tusumfa so dia 0242133577 0242133577 Durema bitters na mekanfo na me dia ma ma mentie se dia be poten na asie me ba cho oseketo ane nya ne ba o ka seketo ane nya ne ba no na me free ni ho ena o kan inti ma me ko ma me ho sa bre na me kase makuma na asem no me ne koin ena me yesi me ko ma me ho ena me ko ma me inti me ko ma me ho ena ne stepfather a friend se omra ni ensiesie de ekoso no oba ye wa ma ne stepfather na ankasa ena one ne maame inti maame no so ka che me se enya so omo de me ahye mfimfin no omo kan gu me so ena no omo kan omo nsem bebre ni bi ne de hin chese ensam no doso doso na amanfo peso mutie ho no ne be hu omo nipa papa na omo nipa bone maame no me free me kunu ho amekoye no maame ne wo agogo kwan so ye frɛ kro bibi ma ho ene wo enti me yase mekɔ ne honom se bi mpo a me ho na afono na me free ne ho ameba no na ne o ma toto yi ti me koye no kra nso maame ne ma antena yie eye wa ase ma ase no oni me antena yie me kuna chiri ba ma woni ho o ka che ankura ne se mo mo ne me ma ne ni agro ena ankura ne be ka kire me e ma me bisa maame no me bisa maame na maame ne ka kire me se kumasefo ne akurasefo de akurasefo ne ye gidigidi nyesa o mo ne kumasefo ne di agro a o mbe prom ni na nya me yie ena me ka kire me kunu stepfather no ena no so obisa maame no sa na maame ne ka kire no enti me kwaye maame ne ya aduane a no kre maame ne ya aduane a me nka ho bi oma me na we de no madidie me kono me de emu milo indomie anwa to the extent me de caps ekoye fisa me man no mo di ntem enti ansa na ye be pia ombe ba be hu so obi didi ombe ko hu no saa time ne medikin ama o maduane wo dem ye koye no edan wo ho so maame ne maame dan a obia nem
maame no afa okuna chipen me fa me kuna chida afa okuna chipen me fa na chida afa okuna chipen me fa na chida bibia nkoka papa enye grade na ede no osi akoda na nye ne ba o say saa time na me ko fie se me ware biom no saa time na me ko fa abema enti kwana me kwa ne ma me ho ni stepfather ne frɛ ya ye kasa na o ka che stepfather ne san me de nyinsɛn no efri me fie na me fɛre se mewo wo fie enti na me de nyinsɛn ne ba bɛhye no ɛna me ka kyerɛ ne sɛ me de nyinsɛn na ba bɛhye na ɛne Nyankopɔn omisa me na mmom bɛma bi de me nkwankɔda ye ɛna wo ka saa asɛm na so ɔno so de moto na yɛ adwuma me jani ma ni moto na sese we duabo abam ha o me jani de ni ma ni moto tie no na papa ne ka se ye de ye ntwa so ma monim se de ya okeka nyina ye duabo me pa chon minim tie se okunu no wo we owo bokrom owo moto oda so te so enye ne bia so odi nya asem moto no de bia odi nya asem odi ni ja moto no me nya inu ja ekopem se wodi moto na nya accident pen odi enya onya da accident no ni week ena me ko wo sa akra no accident bi si Bokrom junction ema lady bi wuwom lady nani nyina tutu ye ni moto ni nya sa accident no na chese wodi ni ja moto na akofa sansem na ba ebe si nne maka to ho se ekopem eda obeggia tu se ma me ne wano nye Obaba eya asem o enye nipa nyina na de omo ka tere maka asem abam o ye kan ho afutu sem ne etie sanse wakoma mu fita utirimu pefe se omfa na chi no eno ti na o kan asem no ebesi na me da so ka me se me humu me kra da fiada se me mafia ma fasalu achi a me de me kra to so na mmom se me mfa na chi da bema bi ne me naye bema bi fa meti kwanto fom ene wo se ba ne nye ne dia me jani ma ne moto ni be dia ko pembra obeji akora na tum enti efrisa ne moto ni di ene ni be di san so ko pembra obeka se e ba ne ye ne die ma me ne tie se no why you ready so be die ndi my ready ono na so woni ska na sesi a no moto ikura na ikuku no yi o tie se mo ja wade ana ya jai wo de nsa akoma no ya de ne ye se oye lefe ne mawo na se wanwo amana se wo jai aware a otimije ni lefe ma wo fon so na amana ntimi ne bibia aka ti wo ja wade ma jai kadache producers ne abrante no ya asem o ye ne no atwetwe nkomo saa edue yi no salu right producers ne twetwe nkomo na ye hwere no hwe so obetumi afa because Sompa Asem Mpe Nipa enye dwumade ketwa ewo Kumase Mountain so ye hwere no wanfa na then we use the voice no ye hwere no ahoma so ye hwere no ya asem kase pa na medical kan se oma oba na koma ye ne ya asem bi obeka bia no ye ho Oforisuo omo ya de bom ka akire osimi jama moto ampa moto no ekunkum nipa ye kon homa ye na ye benya no na ye nya no ani use the voice no ye nko ya asem ye hwese ye benya salu ahoma ne so ye nya no ahoma ne so dia ya asem sorry the person ye mo ne voice no na ofozo answer voice no be ye mo voice ye bre no nti ye mo voice o kan sim bi on kame ye mo voice no ama kame kan bi ye mo voice no okay Sompa FM o Kumase Okay. Oye de do baha about one in a time situation out in a film or how the Rama be symptoms abre and watching on and out. I say, and so we go about on our pen. Okay, because whatever. You didn't tell me and say, or Sancolano, Sicilian, Montamate, and Clanashano,
bibia nkoso over me too acho enzo ebema nkolano ose de na onu gaza me ka jo sen nkolano mi na me hweme nkola hweme ma o the first born you know me hono the second born e o me hono ba yemi ana mo be be ba o mi no me hoso o mu nyina o ma anu mo ku school ba ko no woni na ona last time when ni me pani na ba you could do school pedi admission now or how no ana na fi o ntimi ni nti o be de o be na no na so we problem every week bia minyeska every week bia 1.2 1.3 or 1.5 ada manyeska kwa english na mi ama ne ma me so na me sani ma no o ga no ofre wa insult di nim nkola ne hu bia kama akwa ni hu bia ne ma me ye ne ma me ana me sani ska ne ma so na me jona it's one of the how am I in from name and only planning for how dear planning for how dear and I think so one I know because I need swing the show. Minu ya one I mean in the Kasai is swing the show or bow only them material them offer. In say our me believer me communication of your okay. You say with me worry not a near my coach. I put Siamam. If you are to worry, you see your appetite. Sorry. In Bawari, I know worry. You are daily talk and you man kui mammy after all me tough from sorry kaka. But then the woman the man never focus. Sorry, Major. And you back me now. You could talk about any make us number party with the interest. I think so now only in panic. And who you want to transcatch in Jawari. The last time a man in tempty a cry say. Only by money Casana with the piano. Economy could deny Sakuya and I'm a fair boy. I can't tell power in the Casana. Bema for Wawari and on in the Casana. Osia, Obana and the Frefeno, then the former the classmate was in the Zimmy and a Tukuchai. And our family, a frame me, a frame. So, I said, there's to cannot any problem. But when you demo, and you catch me say, Ninjano or semi Ninjano or semi Jamina. If I'm a woman, son, says, I didn't want to know, so I don't know. And I'll catch him the son, I'll say, near the middle, not at all. And normal. So now you was not in the same worry. I said, just you as a crowd who had the killing of my name. After all, and when you want to transit, am I to go swinging peacefully? Ada wo be sa woni ma wa oba wa ko bi na be sa woni wa fi mi dem so na me jona si ni se dia ni to pe se mo be ka show me different ni ka sa pa ni o be ka show me different enu me pese na odi nkombo kakra na se dia o radio super de mi ni ka sa media o na me ma ka show you need now find out of investigation. Already said the limit in no, okay. Also TV Kasa Radio so. Omra sama. No, okay. When you hono. Okay. It is here no. It is here no. DNA no. What you to say here? Okay, Mate. Okay, or say any ba. Okay. Ofosho mi dasi. Danchi aye ko ide ne asache yatif. Cha na na pram so hine. Na na bebia obi am cha woni nko na so afu. Ofosho so an asem no bebia akwa kodo. Or say any ba watu no ntu. Say any ba na ye be kan say me metie say me ka say akra nya me ba obai me hu no da no so hu me da nti me da me ka se me kai kwan bi so no beti menya ba bi de me sa so enna enkura no ye miensa pacho me right so me ye miensa enna mienu de yo ma taba konya oba e wo de office wo nti se wo do ano ka asem a eno nche se wo kan ya Ghana constitution nche se wo kan ya so wo se nya ne banti sabi akra ne hwe no me street child dabi oba no se ono na wo miensa oba ne papa mo ne boni o wo so ne na wo miensa no fo so bu se oba e se why ready ti se de ye di ka keka bi
mo si my ready say be di e mo mra bi wo ho se di ne ne yekoye na akwara no wo be ma sika bi adawe akwara de bia no se ekwa na nya wo ba na kwan wo se ekwa na se yo ba ende no ato aso ne mo so wo do ano e be kase akwara nya me ba for the sake of akwara ntino ye ne anyi ntumu sa ofo so me fi wa na me ba me nwa ba ho drum me bi ho no ma ye ko ye no ye ne ete ye obi ho a na yiri nya ko kro mfa ho eno so je se on pa oba no onfa ne chat no obi ho kro mfa ho ofo so obi so on so a wo je hwe obebu sa se nwanya ya ba so kaka metima kan se ofiri wo mu fia se be man ye na classmate so ye na damfo time o de frɛ no ade e betima se wa wade no ka kire nipa se we de mi kunu mpe de bia me ka me se oba bia obaware bia na be ma bia obaware bia obia hu de obia mpe so nya hu sa de ababo awo ofo awade no pillars na wo mu nsa awudi se mu idumre bia be ma so timi se oba ahomete to kwara trust dos dumre bia mpa be ma timi se oba ahomete emo nyame ampa to oba obeku me makase no ma bi ho no mu a me nye ba obi be ye nti na de bia dan de tufu se wawade a be very careful okay ana fesu me de ma semba wiye no papafo ne maamefo a ye no mo do mo mama ene o mo mama ma wade no sa samba o mo ntro mo ho ehwa asam ne nka wuti oba na wo se oba ma ne bunu de bia wo ka yesekọ eti de ba na dwum se sa na te dia ye wo kasa bi wasante ase anyira entwa yoi no ti sa na te dia ene makana se de bia ba ma ye bome ntoko esi o ka bi cha me so me ka bi cha no me tumi na wo no wono so boma ni wo boma so me be ka embalifo sim aja omo trap sa na te sa no man do time 21st century mo me se sa o sa no asem si oba ne be mantam na se embalifo mo cha se ka we no nkyere se bibia akona efe na mo siesi igwankura me no na ware ene obenya adwen bi sa mini kama for de me na me ko ma wade ye boma so mo ne ye boma so ye ha me ne ye ha me ti se sa na tie de a ene manya adwen bi sa anyire ntwa idi ma ma no kama wo ba be ma ne se kan eno de panifo baba ma hu se ye bai be kan yo adasa ye pesa de no ye hwe no ma bi ye awade de agu e ko so enko ye nemom akoda ne de be ma ne ntimi nyina mfa na no nkase enya me ba oba no wo ye onyo wo se akora no woni ne ono nkran me ensa no mienu ye ne ma ba ko de nya o ma de a ofo so se be ma ne ka akwa bi so ye ne ne adwe na adwe ne ne ye ne se ebesi pise onkonko edi ni tie na so de na no be ka sa de oba wonya se woto wonya so odu anu hunu do nwe so bi mo wonya so abofo ni aka se oba so se wonya so abofo iti sa on de o se akora ne ba awade de ni wo biom nemu makora ne de ofo so ase yete ye makora me street esa akora nya papa o ye Ghana akoda ya ko computer so dwedi emrasisia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nurse na wo to ase na fa wo sie mu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techima eno ene ye fa na sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo srem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyansam ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hanu ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womagidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert besewa mi mwacho mi na me bisa kwa so kwa brochu Kwaku, afraid we recall. Menkata krani. Ani me ma connection ma for den ko fosi ka dwani no yan tse ndi musano. Oh,
Express Group adornment akwantu ayefo opese oti kwan kosua dia Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK, any Germany say e to ana say visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, any Germany mo amopese metu kwan koye adwuma so obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule by runabout Accra so Omo Nation First Light, Tama Omo Community 18 Lashobi Girl Filling Station. For more Ahmad Shofo so 055-555-0067 and 0249-000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Growing Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18+ only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Mama kana minumwe she eyensa ye fani piase abedwa manso piase ane piase ye fufu kra awodi awio ne leko na afra onyem nsano odi nibrane hahama na se egu ye mo a de so pusu ne mum wate ne pampan no wate ne dan kasa wate ne se wo de wo piase ansade ewo ho na se wono nso a ne hra no ayaso nkokra tina wi piase wo guri sa pepepe ene cherry na min cherry piase sa na ewo ba hudu bia ye ton nsade ne ewo ho atufronko dom peace ventures a ewo boase fresa na message di sui 0557758431 and 0270258138 piase Cherry, Navin, Cherry. Nonsense. One too many power in feeling watching. And Sasa appeal for them. FDA agitating cratry atum. Okay, the nation is anchor. Piase ko dia na enso bana ya kan kire mine say any die kwaso ye nyina enum kwan ye fa so se no obate na ye suspect say eba bi a wa wonye ye ba onye nim difo sebita frache onye nyansafo no wana mo ese fata se wotu se eja ususu se banya wodia yemva ya no hunu enni nkomo bi etesa ntimesira no ye kwa na nko hunu ba no foforo sebita frache onye wo yire na wo first ebampo na nka abasi ya na numpukura no yeso oba wanim ne kunu ndu ntimi ntena se mfa wo pe wakono o feeling enka nkyere oba woni na wo mamu miensa se eni otwato no nko ade enyame ba na o meyemfa mara kwan e kire se be matim din se sini buga se ampa akora we nyame ba ye fa so wie netesa wanya otire dedim entesa wato aso ahwe o mana asumdia ba die besere ne se so otie numere ibia onya sa akasa ne ka unless se obetu anamo ese fata se yetu na anamo no mumbe kire se onya ne bansa na obie na no akasa na ne obi aye aseja ede hwe ma odo ma bawi aso won so nhwe om kuti se ekrata bi ana se emre bi beba be kansa akura nya ne bansa na otimaka ne wokai ya ye de no to nchen ya ne yabusi ho question kura se ye de no no obaate na wa wo miensa na mienu ni nyina de oditum na ne editu odi waso wanyentum anu so ya asem sebe tie de anu so be ka chi nua ma no bi asebita frache omne me ma tese kunu a omsa wa na mo bi ana nkomodie bi a suspicious ma be matimi ka se ni ade ko idi bisusu se enti omso ya omunya ahwe na ekoba ne sa eba ye na baba e wonam a anaje da su mu kura no ne wo fa mo abetrent na hai anka bi a wo ye ni ya anko ne mute se wo ko ye wo chatting bi na ahwe ni ya anka wo ko breko ndi be sere se ye mane masa mo hawa na ama ne meto ye so ansama
ya baba be pen puma sibre unya ware a hunu so ware de tu anamo ese fata se warefo ya mfanse bi ya nto so ana ya mfa bi ya nhye dum ni adan ba edi ni nyina akwa wi ye ne yesre papa ne mi ntu anamo ese fata ne kenkan krata se ne ye be kan man de de no a na ka kire ye se sei na ti ani nyina ye hunu ye koye ni ye nyankan krata no oni ne huni na bi anya kama ya okay it's all about DNA sai shu ya be akọ Ofoso be me no anu waka no na metumi nua bayi fo se ne emanum binum a wonum etie ye na anwumre no ofoso be ma sometimes rumors bi an ya na no kra kakra tachi wo hwe se ne a wo si narrating story no sa brantie ni mom na na etu ne fo so hwe no wanjai na wade ana se hwe no wanfira wade ana se na be ma no so ka different story na ofoso be ma yetiti we ye wo kunu no mo ho but ye won na fo ba ko mienu bi a ye kununum kura nim wo mom nim se ya danfo ene won ma ye ntimi no mo di ye nkomo bi a ebia bibi ya dai e kire ye so e betimi no mo susu ho but se to the extent se wo kunu no nim nipa kro na woni na e kasa no meti wo ma bozo friend wa kra me kunu na ye bo anim no ye ma danfo preko pepa ya o tim besra me wo ha se no mu nyina me kunu nim no e ti se bia sa me na e kasa na se me ne ye bibi a me kunu nim se ma danfo amene no ye dai e bo kosuata friend no ba se wonimo no ko hu chat bi ni ade bi ni be ma no me fi se na adwemu da ho se bi onya bodanfo ene wo na wo tena dadaada no so no wo hu sa niema ne bi pen enti die ne ko ba ya pleko pe o se akwada ne de enye ne ba there is a some truth somewhere e bia na enye se wakofa obi a wone nada but e bia obi nso so asene pe anase bibi sa yentimi meka nukura nyina nche wiase but ebia se makoda ho am obi a dai ene madade a fine na se obi nso so ase wo pe ama be ma no so ehun bibi sa na se nkomodie bi wo ho atimi se hwema na twetwe nwomo ba enti abi nso so a be ma no so wo hu se bia enkomodwetwe bi ikoso na osase ofreye e ma nipa ne se me classmate no da keke na me ne kurampo etwa so me se won friend bi ono ana frɛ me so the same person na ye ka no ho asem na say a different man ene ye ka no be ma na ye ka no ho asem no dia be kwa akotwa ne se ayi kwakwa gunan DNA se koyo se ba na ebe ba bedru nti no ye hwa ofo so be ma ye ntu ye ho fo ma no bi wo ho a adamfo fo bi wo ho a ye fa wo awade ma eya anam wa me ma no bonyo so because nim kontwene de free tete se de ye so ye akoratwenfo no sa so mo ye nti no ye hwa kwan ye be fa so mpo ye wonam fo bi se classmate a ye nkomodie ne ntimi enko ye twa nti se akata na me abegu ya wade me da se be ma okay Asem kase pa na menua ba woni ukuru no agyaye no waware foforo ana wawo foforo ana wawo nachi woni ho ana wo no okay okay baba wano oni ni kuru no gyaye no oni obi foforo awo na anomatrofo bi abebe sasem bi agumasum yekọ edie no de ede nkomo no bi wa akire enti yeje beja bi mem kasa pana members akasa na ne ebre no bitie kakra enti ni nyina be die ni sa die ni we no sa branch ne kaso onye kura na Oforisuo Aboagye meni Asem Mpe Nipa ebebo sa aka na ko edie ni no ai ye hu asem no ya penepo masibre fi se ye ma akoda no me stranded e wo Ghana ha o ye Ghana ni ebi kura no be dokota na ye yade a wabehwe yen enti ma me kwa akoma to ye mwate DNA no mema producers na kasa ye ya be fa ho ka enti be ma no mra me ko DNA no etitia 055131 055131 0548 hello oh 0243585878 0243585878 obi amaso ya samu 0243585878 ana 0244801426 0244801426 na yenko emfa enko yanim hello oh who may di many power. Hello. Baby, I'm free with the Katachi.
Yentio. Hello? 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 Yentio, Kapani, member and also Yentio. Yentio. Yentio, what your casa? Yentio. Hello? Hello? Baby, I prefer with the Katachi and Koya Breno. Hello? Oh. Hello? Ya brana ya be humano edi and then humano di many papa se prefer. I mean say I don't understand. Yeah so dia ko na ya mame se baby ya dru e DNA what ma say story we na man for very interested say ke peke course no but mano humano ye no ano odin pa ya so dia ko e odosumi mu na eba yenko ni nkodi do wate e odosumi mu obi abaso ana ya asem abrotia Ofoso bema wa how amane dadwen da so bi chinchim nsaje wade anase bia yade bia to amanchene wo mesraw Asem Mpe Nipa dwumade fo di duru akache behwe ne yabo yema no 0243 585878 0243 585878 ana 0552 0955